87.9 was. Ensanchane kase pa ye nyankrompa ye ne yabrabo mu ene se wa ma ye hunu ne dai na wa ma ye hunu ade ye hunu awia ye nyina ye da so tenkwamo we ni ensanchane kase pa so o hwehwe ensanchane fufuro bia kase pa na esi wa brabo mu no enie di aka nyame ede beka ho ka ye ho na ene adwua dai yemfa akoma mu nsem dwumadi no emre wo ba bibia da wo bia. It's a new day, a new week. Enunti bibia eye foforo enunti ka ye ho ewo Facebook Akoma 87.9 like yen page no comment na fe bomodi ase wo be share ede amayen YouTube eye Akoma 879 and also subscribe page no near notification bell no so every so you get notified no wa sha ma foforo pin so atumi enye bi ahwe enti wo send ma onua ka che onua senensaka ono so send ma onua na edidimua na fe Akoma mu Nsem ababe household name sanso ena onua TV uhwe bi live ewo ho tokuro manchwancho no mu babia obenya onua TV ahwe Rabi 1 TV edemu live or multi TV no so o say Chrome TV awiai obetumi so ahwe bi ewo ho na Nikipiza fan club Yama Nikita near Papa Pizarro, Nikki Pizza Fan Club UK, make us the platform and so and Untimonkosoa, Namon share Akoma and some fan club and also ya share Ediatoso chairman and I think Pennyfaka once Monkoswana mon share and for my Piwak natural and a grow fine which I drew one and a area wafa Akoma mu Nsem dwumadi no first story no ehonka prekonam ye rene show enunti yankwen na mene menua be me bia mensaka no ewo ha sei enkodi enkomo be me na emohawia yi ye tashi afa eh ayaka anayedwe ayedwe wa hunu ayedwe ahanu na ayedwe anasa asem na wode ba na ayedwe ni nyina aka ho ni nyina aka ho bi mi hunu sa rapture afa wa mo rapture so afa wa mo no so person so mo akofo ene na dobro salensa wodi ache frame James Safo kantanka ufri hene na bae me free atonsu na bae awiai obaya onante se ene sei nante se nyina se me ne oba bi ene wo ho na ya freno Emilia Kwesi na o asanko ewo baby o no free Akoma FM eti me ne no na wo ho ena ye bobra no na menye na ho ade ai ko kokoko kire abusuafo na yeguso a yetu anamo no enti nyinsan ye dai ebem na nyinsan ne bem no na se kwan wode me fa so no akoye se ase wo top pressure na ama me pressure ni nyina ne se ono a wonye adwuma na oba afoforo na oba kumate foforo no na be ka kire ne se wonye adwuma nyinsan ne ntino wo ye security Goldman sinibi enti untimi fa bet no emmo ye enti so abade a me wo fridge ye de wo ho enti ma mfa nsuo ngum na ye de eton na me so memfam se de be ya yensa be koya no akora nso wo hye ye funu nso be nya aduane edi na no ho ye de o ka kire me se ono de nsuo de ense no am odidi matam kura na me de mi twa so ti edidi ma okofa long problem bebrebe ti say bobo me yenti efia me ne timu no oko ka kire me nua se ono ye nzemani ya apra ho ye so ampra ne ye ko fa Nsem bebrebe baaye ti wogina wo no me kura mba me ta na chi fi afi na obi de hye afi na mahu ne foforo na we mo so de ye me nua ba ti me be ta na chi e no no ka kire me nua ba no se ono de wo ye nzemani o enti o ma nhwe ya obehu de omumpe eni ejaye enti akoba nse sense manso de said woka obi anim enti akoye sunsu masem na ene nyame nko a ene de yesu na nyame hu ne mabona no hoto no ana mitu free ye fie ho ana me ko ha da wo abija kwanta
yɛkɔ ha dan no yɛte hɔ a fɛ deɛ yɛmɛkɔ ha dan no meka kyerɛ sɛ maame na yɛkɔ ha ne dan no ɔha adwene kakra because nipa deɛ ɔhunu sɛ ɔha adwene a wobɛhu sɛ ɔha adwene nti wokɔ ahwɛ ho so ye ɛna agye sukoli ne yɛsesa nɔma kɔ afei deɛ ɔkɔyɛ a ɔso ɔno ne yɛ mfantini maame no so yɛ mfantini nti wabɛhyia ne maame ɛneɛ nsuo bu wakɛsɛ bo ɛneɛ ɔmo dɛme papa ɛneɛ bɛrima a ɔyɛ kwadwofoɔ ɛna bɛrima a wɔmpɛ adwuma ɛna anam sɛ obi a wo ɔbaa me de wo abɛha dan wɔ baabi no wo ne maame no abɛyɛ wo a na meyɛ kwadwoni anka wotena me ho bɛduru pɛmpɛn so sei ɛnɛ deɛ yɛtete wɔ fei deɛ mekɔ a ɔmo di matɛm ɛyɛ sɛ ɔmo di matɛm me deɛ mampɛ mmoa nti wɔde waa na ɔmo abɛtwa ɔmo ho yɛ dɛ ɛko yɛ ne nyinaa mu ne ɔmo yɛ dɛ akɔno nso nyem nti yɛ na maame no ɛka kyerɛ me sɛ deɛ mɛmɛyere de ayɛ no no wadi natɛm na ne ba bi nso wɔ hɔ a maame no ba bi wɔ ano ɔyɛ yalefoɔ nti me yere no bɛkaa sɛ ɔba yalefoɔ no ɛna atwe me ntoma agogu bɔɔla so nti wɔde kɔyɛ me biribi ɛna maame no kaa sɛ nte saa ɛna ɔmo atwa ɔmo ho kɔɔyɛ nti maame no bɛka kyerɛ me sɛ nyɛ me a ɛna wɔde ne m'ani ato a kɔ ɔbɛhu de wɔde bɛyɛ ama wɔde bɛyɛ wo yere me yere no ɛna me deɛ mepa na kyerɛ sɛ wɔntwa so na wɔmfa ne sɛ ɛyɛ ɔno ane ba ɛna afomatia no ɛna de twa so nti ɛwɔ hɔ a na nyinsɛn awoɔ ka ɛno anadwo bɛɛ mfa sɛ bɛɛ 11 mu wɔ ɛna mekɔ pɛɛ ka nti mekɔ pɛɛ ka na mede wokɔ kontase ɛna ɔyɛ dɛ nyame so yɛyɛ operation ɛno deɛ ka no deɛ bɛrima deɛ wanya akɔfa yi no aba deɛ ɛwɔ awoka ɛna meka bo nyinaa mebɔɔyɛ nti ɛdidi maa na woyɛ dɛ wobaa fie nti wobaa fie no na sɛ ɛnɔma mu ayɛ den kakra nso na mefɔ so sɛdeɛ ɔbaatan wo ho nkyerɛw nti na meba me maame wɔ koraa bɛgye aduane maame nso ɛdɔ nti na mebɛgye aduane nti mebɛgye aduane kɔ nti waa na nso yɛyɛ operation obi ani hɔ me ne umie no nkwa na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ because me ne umie no koraa no nɔɔma nhyɛ da nkɔ yɛ saa na mekɔfo obi ma ne ba a wɔsaa bɛhu yɛ ntwom ɛnam deɛ memetwa so nti memesɔle ahomakye ɛsi nnoɔma ɛsi nkora no ho nnoɔma nyina de nsuohyi ɛsi so ɛmiamia ɛyɛ obiribi ansa na mewɔ baabi a maayɛ dɛ makɔ nti mesɔfoɔ a mehyia no fɛsde no wɔse yɛmu kɔ nhyia mu ɔyɛ sunsumsɔlefoɔ no bia yɛkɔ nhyia mu nti ɔne mebɛkɔ nam so ɔno ahwɛ fie a ɛfie nwoe ɛna ɔ so oke wobɛtua me lɔɔlo fɛ no nti mempɛ kakra ɛmfa mu wɔ mu ɛna mefrɛ wo sister panyini sɛ ɔmmra mɛhwɛ na mentu kwan kakra nti ɔba no ɛno koraa na ada ne boakye bi din ɛna mea mepa na akyɛw no ɔyɛ dɛ ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ no wɔde ne nsa pan obi a wobɛhwɛ wo nnua wo no paa no bɛtem koraa wantɔ bi ama ɛna mede memetwa so ɛna medeɛ memetwa so sɛnea wo nnua ba na kakra wɔ no mede maa mo 70 cedi 3 days pɛ mɛkɔ asa abaeɛ dɛ abɛto mu nti mi wɔn ano mo frɛ me yesika asɛn ɛna mi de 50 cedi. o ma wɔn mo sɛn. 70 cedi. o ko di sɛn. 3 days ɛno kora 3 days no kora mi ba no mi kɔ Saturday no. ɔba wa wɔ foforɔ. ɛna mi ba Sunday na aduane wɔ hɔ. ɛdi aduane sɛn. aduane bankye ne mena ma yɛ nkwan so si hɔ ayɛ yɛ nkwan ɛyɛ si hɔ nti 70 cedi deɛ mi de ma ɔmo sɔ mo nfa nyɛ dɛ ɛnfa nto ɔmo ho na mi kɔ ayɛ dɛ aba sisiɛ eti wɔn na ɔmo frɛ mi sɛ ɔmo sika na asa ɛna mi sɛn ɔmo 50 cedi. ɛde maa wɔ mu ɛnam so mekora menam kwan so a mɛyɛ dɛ mɛba ɛti mebaayɛ na sɛ sister panyini no yɛ dɛ ɛkɔ nam sɛ na meyere panyini wɛ ne wɔ so wɔkɔɔ ɛna fie wura ne bɔ mamaneɛ sɛ asɛm a ɔyere panyini no aka no nam sɛ wɔka de asɛm wɔ so woyɛ bɛrima yɛ sɛ ne nuane bɛwale wo ɛneɛ nsɛm deɛ bebrebe sɛ wobɛhwɛ ne nti sɛsi na nka agya woakukura bɔbɔ ato hɔ akɔfɛ sika bɛ ase 70 cedis ɛti ɔkan nam so ɔbɛkɔ ntɛm ɛnyɛ problem because wo nuano me bɛsɛ ne pɛ no manwama num sɛ meda kam ɛsi me ni bi wala tu wala sa ɛna meyɛ nti sɛ ɔbɛyɛ deɛ a ɛna ɔno no ka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ sika ɛna yɛde wale nti sɛ watem aseɛ na wowɔ aba deɛ a ɔbaa no na bi a me ne ne wɔ asɛm ka nti wo a wɔba no deɛ sister no aka agorɔ na wɔn ani so ɛnɛ mmerɛ mu nyɛ sika ne yɛde wale na ɛyi yɛde ɛhaban ɛsɛ ware ɛti ɔkan nam deɛ memetwaa so nti me ana mefrɛ me yɛde panyini no wɔ fon so sɛ ɔbaa ɛdeɛ wabɛyɛ nyinaa no nyame nhyira because sɛdeɛ wasi ayɛ no wanya wo fama wade abɔboa because ɔba koraa na kaa ɛde wɔkɔhwee wɔ a nti ne onim sɛ asɛm na waka no nti no mimi di n'atɛm
asem na ono na kana chire ni ntino so utwa ne mpoa enti me ka na me bi mani e wa na ofele me back okwasi ampanyini utimi ya be mama ni yeye o dem kanka o dem tutututu na me tinu wanti me na hwani na nsem na me odi wani enzobu wakase bo odi matempa na me maame mimi hu fi nyina no me dem kanka nyina me de awo enti de awo ka no de nyame tua ka de a ontua wo nso ka ade no onwo da Akoma FM ana me say nyame tua ka de a ene onso ontua wo ka because me na me hu fi no de me de awo ya wo dem ntutu no me de awo ba wo na wo ye neat no say uladi tua ka de a ontua me no mi no ka ana me ka sa kire no ana okobo na ma ne say me ma do me no ana mo frɛ me e wo phone so na me say me nka hwe de wa be ye na me da wase ti minim asem o te na kire nti na asem o kan no ehun plan na me so me de ma no ana me de ka sa nti me de didi ma me no oba ne te ho ti na no Sunday me wo asolim ena ne papa frɛ me say me ba ne se ne yamu no ma Akoma FM am say oba ne yakoye no operation ni amama ne nduro na wano nom na meguso ene no nso hye de to ne ne no ma ne yamu no ma pro papa asem a wakan de wati bida ana me de me ka sa che no se ni o tubofo ama na ba me ka ze na bofo na ba dada me wa sori dem yesi e be fa akora no ana sky wa me ho be ye de ma wo muso di o munko 70 cities yabi and on the 70 cities ana me se me ma mo 100 cedi e de ma mo so mo de mo fanforo ka to mo kwa de be si bia no o mo nya de o mo mfere me e mi kran be ja mo Akoma FM ejuma be na me bi mesi enti me de ma no me de ma ntehwe bi oba no ho a no afre na one no akasa na de o mo be fa o yira ko no like when you chia ankohwes na yam ne ma na e pro no se me na me wa ha eti ye bibia na ense ye adwuma no nti na me misua adwuma no eti na me nya ho ye de enko eti na me frɛ no ofon so ene ne kasa ofon so ene wodidi nkomo ti ye nkomo didi emu no no ne kyerɛ me sɛ opeso wasa akora ye de eba park ena me pa na kyɛw sɛ on fa na ni nto abofra no because esi a no di abofra ne ko esi a no so wo me nkyɛn de a anka bia ye bɔbɔ economics a ye be hu a ye de bɛhwɛ abofra no ba esi wa bedi ho no enye zika nyina na betimi ayede atam de ayede e de amount e bia me koma bia 50 cedi ana 30 cedi a eno be ya wode enti wodi e wonfa ne ntu abofra no nza anyede emra ana me kan ne za na oyede obaye tu baye tetewa me de me ba de ya na yedi ana me de ya tetewo enti obaye no ana me ka kire wo se ne se de abrabo no mu ayede no that time so ye betra u village ya se de abrabo no mu ayede no etwa so peg na bi Akoma FM eti no one na akra na nya sen na akra no obe 1 year ni yamu ne ma na mpro send your o kama na wo fo abefa no eti eno kra no yekodi akra enu mom yekodi akra because na me ne asofo ne nam ti mi kodi akra me ni ono kra na ye de ekoye enti ye ekoye no na asofo ne ka kire wo se me de enam de asoli ni ntino meme pese o ma meme hwe asole no so no no oba no mpe bibi nya de entonton ne kakra enti wotonton na akora na ehye nachi ono zo ga ne so ne modu hwe asole ne so ebetu aka bosom ya na Akoma FM afi na me makwa ye ka bosom me ho asem enti wo ka asa no da bi papa to bu ase wo ye family man wo foforo ya ye wo yiri operation menim bosom e kura na operation no adro enti ye kotema sori ya ma wakwa akotena no debia kaprema sempo ama na oba no ayeyi no operation no na enko emra na munyina mo fanto aduane ni because yese kohwe asore so asore de ye nyame asore obi nka ncho se menye nyame adwuma pado ye nyame adwuma no aye adwuma ka ho enti me bisa se betua waka na because oba no so ayeyi no operation o tumi nya adwuma den de wo me say ye ko asanko mosnya so na meme ko se meme ko ye mpaibo de meme ko ye no sofo na meme ko ye no ono no kra de o ye na asole eho e na meme ko sra no ti meme ko no ka chen se ya mesi ya asole no opema asem enti wo de me ko akra e na me so oba no me no nete
me yene no mintimi fa bibia anya de ensio ti me ba me ka cho say sofo na me ne kwaye asole no wo so de me kwa akra ba me de me nko because sofo no honhom bia nkasa nkyere me say obetimi aye de aboa me ana me de me twa so eti me hu kwan ofa so eyi no ma ne free me phone so ena sa Akoma FM oyi no ma no ende wo de aya me ache eno kwa de aya me beze me kan wa azem kra because na me wa ha no na me ne nkofo bompaye ene ohun se me no na yeko na ayo ba pe obeyi no ma na ma wo ni sisi ene the first idea obeka so yenze mani wa nya me kuno bobodia eno de ye ne o de metimi amanfo no ma obefra busa eno de ye the terms de eno kra de me de me mbo ho enti bi ye na me se oba me de akra ne de me bonyo so maintain ni bia se me ko enti me ma ko chichire me ko kanya me asama ba e ba ya waso ne sofo na kasa sofo ne se adekuru ndi oba no ekọ ye na eno ma to ne ba mu ne se wase ne sofo ne kasa se ye yete wono kora na yenya aduane ni na yenya sika anam se wo da be na oba wo mu ba no kora boso me kora mai wadi fufu ato aso be 4 days enti aduane na wonya ni na ne de hen wo keka chi wo koton a chire obi za wonya aduane ni edi fufu ato aso 4 days boso me wadi fufu ato aso 4 days boso me em fan say oba oboso me no oba oboso me no wadi fufu sa 4 days eto aso me fan say eti me na me say wo ba e common ne me ba no o mi say me wo de ba na nyame adwuma nti na manfo aye de apem asem enti common ne enti ade ndi na wo koton ho ama sofo say wunya aduane ndi na ho kyerew na mfa yinkosi ya enu ndi na sofo ne ka kyere ne say ne wo na oye oba ukunu so ye sofo enti se sa de a ene wo no be ye de e be ton foshu no na ukunu nso me ye de e mehwa asole no e ma sofo ne ye de e ma me pressure na me se me de me nko because me ba ha se me ba be ya asole nyame nkyere me se me nko akra ene oba no oba akuko nini ene wo nko de ameko onko de ameko onko de ameko onko awo no be kwa kwhwa asole no na wa koton fosu ono no be kwa akra no se sofo ne se obema na adwuma obema ne ba bi obeda enam se obi a wo makwaji wa firi abusuan nsem a me no wo bobra no wo ko ba bi mimi si ja akwa wo so obeko okay ye ntwa so ne nyina ye nkoi enti mimi di kan ye de eja no enti me kwa ye na sofo ne ka se ha ana obeye yi o obeda na me da asore de na me hwe si na me si wona na me se ama di mewu because ni bo mi tinu bo say nya dia me ye de me ba because na me hu die wo manimu nyina na e ho no e wo ni yensuo na e sa ye ntabodan na ba bi o ka so be ma okra mada no e wa so de mo wa ntabodan na mo na obi a me kutagere ekuta ba ni e za be da so de man be so kire me say ni aso de no kura wan hwa ho nte edi me duru wan me duru ha wie wunti mi nsan wachi e na wo ye de wo ka se wo tikem ti wo tikem na no kura no me ba me tikem no kura so de da wana mko bumfum azan kura ye de e ba ho e na so fo ne ka se o yiri di on ka ne kuru no obi a wo so wo tikem no e na afi na abeforo ka e na mi obi a nku anu ala bewu obi bewu ne so ban ti wo di ye ntwa so enti oba ye na ne ye ne ntokwa nkakra ne me ko ni nyina ne se obi afre me se eme mo mpa ye ma no oba benzo eni oba no odo because said you si twu hu ni nkuni de eni no on twu hu ja ye de ya ye do fun because obi a o no entok en eze pressure o mu se o frepe na o mitimi de phone ma because me no na me chepo no na me nyia di ko ma mo tiska bia baba bia na be si wo phone so e ma wo kura na wo koye da wo koyi ba enti na no mete wan to kwa ye e na wo twempra na me yese na wo twempra na me se awa sorry da na ma kwatena mu sorry da na mu no yo mpratwe nya fe ya me na me dance ni ya ni abon mpratwe nya fe e lo bo sorry da bu nya kwatwempra ma yere no ko bia ebi kransi da me nya bi kranso da ebi an so ba say de like feeling insecure meaning say
bia wo de bia ye ne pain ti de o waka no so ensi kura da because wa kura na me ne wote na kura me nya ho ade first trouble no Akoma na was akofo bi aka ho maza na nya me kura first one wa hu mobo na was akofo bi aka ho etimi nya bi kura da e bi nsi da bye eye tin wonte ye wo ye na se no eto de bia na me de phone no kura ye dai ama se o de ni nkomo na mbia me twa so etiska bia ba anti na no me chepu eda ho no ene oyi ye san na mi ko siesie asore dem me ba ya wa tu chepu na enfinfin de no afirim ene o de ahyem timba ye no sem oyi enfinfin de no wa bum ana m say ama ta de we de mi ko bi fu bia wa na obe Akoma efe ama fo frefre ododo na m say na apart from so fudwuma so it an ye mesin ni nti eno so ye adwuma na m say obi frɛ wa ma adwuma na wo be frɛ na phone ayi out of coverage area as a switch off enti wo kura no me be adekro ndi ma me hu wo kura no ye wo ba panyina no oyale a me hu na awlade ma me ho prophecy enu nti kura na ma me di hu wa me no be di sha nkomo no enti unnim se dwuma die se na me ye dada awlade ma prophecy fa de ho na ne ba panyini wo ho ba na ase sunsum yale na Akoma efe aha eti mi kyerɛ no kwan yɛ fa so ba yɛ nyina nya me fa ba mo prayer camp ana say ayɛ madam fo bi members no ne member na sorry ba eti me kɔ hɔ no ɔka kyerɛ me so ɔwɔ ne lady bi wɔ hɔ na le lady no ase wagye ne sika na wɔde akwankyerɛ agye ne sika na enti ɔka so ɔma ne sika bie ma on first sika ne nyɛ de ɛma no what the atro kwankyerɛ agye ne sika adi atro kwankyerɛ agye ne sika adi akwa akiri malam abdu Akoma efe enti Mustafa malam Mustafa de yi bi what the atro kwanhyɛ agye sika na dia edi de say dia malam yɛ mo ha ba bia wo bia malam Mustafa atro kwanhyɛ ni yɛnkwa ọka sọ ọma ne sika bie ma wanyɛ dɛ ɔma no eti na me kɔsra no ti me kɔ no ɔse ɔwɔ ne nipa bi wɔ hɔ lady bi wɔ hɔ nti wɔde ne nɔma yɛ dɛ ɔno kora fon so ɛna ɔde maa me ɛna me yɛ dɛ me kye ano na se maa me osɔfo ni asemɛsi ɛna ɔse yaane na me se ne tie deɛ nyame kan die ɛna me kan ya besi fie so ne fie nkonya ɛwɔ hɔ ne akɔma ɛwɔ hɔ nyinaa ɛna me yɛ dɛ ne be si ne ba so enti me de me kra de ma ka asɛm no kra wie de fon na ma sɔfo no enti ti fon so na aka yɛ kyerɛ no ti fon so na nyame yi we nyina di kyerɛ wo ɛna me amete ya physical yi de kan ni na kyerɛ me prɛko na me te ya we nya fon so e de enya mai ya ba na sam ka honhom ne nya mai enya mai enti guy susme frewa bro nyame susme ya frewa me pa cha wo ye ayi ni what are you like me nana yɛ dɛ mɛto no wakobi da me makobi da Akoma efe me show voice na woto mo nwum ne bia na me nana yɛ dɛ mɛto no ɔyɛ saa yɛ ne bia ya so be mama wa yɛ nwum nsa me nim na asa ɛndeɛ me hyɛ da nya de sa ɛdeɛ na ma no so kranti na me kɔ nkansa kakra ɛne ɔbɛma yɛ kakra kapela ɛdeɛ no deɛ me nya deɛ saa yɛnkɔ edi ti phone so ɛna wohunu ka bibia fa baba wa ne ho a ɛde bekosi ne ba ne so ɛkyerɛ no eti yɛyɛ no ɔsɛ timi kora deɛ me maka asɛm na wie nam deɛ yɛaka asɛm no nyinaa wie nam so me kora mpɛ ɔba wa ne Akoma efe ɛna yɛdidi nkɔmmɔ saa na ɔsɛ me kora me wɔ hɔ kwa nam sɛ wowɔ hɔ kwase ɛna ɔsɛ me wɔ hɔ kwa nam phone so na wonya hu n'anim na menya hu n'anim timi deɛ agorɔ ma ka me deɛ me nya agorɔ deɛ to nya agorɔ adi bi hɔ ya agorɔ we dey na serious na opɛ ba ware ampa ɛna korɛ let me so ano hyɛ da mɔnwom ti wihia ma no abɔnten wontumi nsi wɔn pɛ agye sɛ phone so ma no deɛ bɔnwom ano bɔnwom paa ba me kaeɛ no ɛyɛ asɛm paa na nya agorɔ eti me kaeɛ no yɛ dɛ me de matum adwene deɛ me sɛ ɔbaa deɛ ɔne ne di saa nkɔmɔ no ɔpene so a ɔbɛtrae sɛ ɔbɛgye nɔma no ɛwɔ baabi nti me de matum adwene nti wɔ hɔ a na ɔyɛ dɛ ɔfrɛ me ɛwɔ phone so sɛ ne ba no yaleɛ no ayɛ dɛ aka no ho
eti minya da memla ana me se me ntu kwan sa abra nyame nkan eti me de onyinani na wan fle no sofo no ana oso opa acha no ne sofo na kasa sofo ni ntimi nya dai emwa no ana me so okay yen hwe de nyame beka timi da wa no ka so sremi a wo de nyame sremi eti wo sene me lo fe na ma ye de baba ho ana me furuka eye de ko me ko so na adiasa eti ne didi nkomo na ya didi awale no nkomo na wo fun no so eti ne nya de fufuro biem na bi sia na mu sia mo ho sia ne ne sia ye eti me ko aya no ne ono no woni dan eti eye ye no se woni be ma bi na wo na be ma no kwa ne ha na ne ma no ye ana so se be ma ni oba ni ya nkira wo ti mimi duru ho no ana wo se woni be ma na ye de be ma ne ha da ne ma no eti mimi duru na me ka me trim se da we de mintimi nya de en ma de nchen na bi ono obe ye de obe kwa adwuma ana me ka chen se ade chi an ko fa akora ne de emra na de ese me yema no me nyema na me nya de me nko no obi abamachi etu okofa akora ne ba na ade chi ye no wonya off 2 days eti na ade be chi ama na ya de wo da ho me da ho na ka so ntumi na ntumi sa fa ka sa wo de se akora no no wo kuro foforo so eti ne ye twen no eti na ye se ye twen na no pa eti ye de ya oba ye no na akwankyere a nyame kyerɛ me ne aban a metikika bo ma na me yɛ de me di dwale na me de me gya no yɛ de ba de ebe kɔso de yanya ya wie wo gya no ho ba ɛna nka me bi sɛ sɛ ne ma kɔso ana sɛ ya akra ne ho adwuma kɛkɛ akra ne ho adwuma ne de me me ye wie ye no ɛna no ma ne kɔso ɛna ne ma ne kɔso na me pa kye wo ɛno nso nyame na yi kyerɛ wo sɛ bia saa ba yi a wo kwa akɔhwɛ ne ba no ama no no wɔyɛ wɔn fɛ mpadeɛ because wunya kra ne lady ne nsia ye no wotumi hunu de fa ne ho nyina ne busua mbesi ne ba ya wɔ yare so ti definitely oba no a wo kɔ ne ho no nyame ba mu wahunu sɛ ɔno na yɛ wɔn fɛ mpadeɛ wo yiri nie anaasɛ wo yiri anya wo yere a ɛno no yɛ yi kyerɛ wo saa yɛ wo mun sɛ mimi hu lady no yes bibi atɔ me so Akoma FM ɛno de mintimi mfa nhyɛ sɛ ɛyɛ nyame anaasɛ yɛ bonsam ho in which way bitɔ so sɛ asɛ wahu obi foforɔ na asɛ ne hu atɔ so no ɛnde sɛ ɔdɔ timi deɛ mema mfa nhyɛ sɛ ɛyɛ nyame ho ma anaasɛ bonsam ho ade wo hyia na ɔyɛ very beautiful lady oh yeah no fɛ no fɛ okay eti wo hu na kunkum ba ka bibia ntɔ so sɛ wuhu no na kunkum ba so ɔte ase ka bibia ntɔ so eti ɔno ni twa mu no mimi si lɔlɔ kwan ni ma mi twam aba no hɔ no ɛna ɔno no hu mi no ɔse na ni bɔ me so ano ɔse ɔte atenka se no Akoma FM oh wɔba no so kan aso wa na wade no kɔ so ɔno ne te atenka se no kuro ko wuhu no bibi tɔ so ɛna ɔno nso hu wo no wɔte atenka onya ne bi sɛ ne kuro no yaso wa de na wie wa na mu ya sɛ bɔde nka wa bɛhyɛ mo ho eti edidi ma na ɔbai me kɔ no hɔ me mo na nyinsa no kora na ɛbaa me no kɔ no ɔno a wo hu sɛ nyinsa ayɛ de apiem eti ɔwa na ɔka kyerɛ me sɛ ne yam yɛ ne ya na me so ɛyɛ nyinsa na odi ma kyinye kakra na me bɔ mpa yɛ gu nsuo so na me so wɔ no sɛ nyame ɛyɛ nhumɔbɔ gade a nkyerɛ ne tumi ɛna ne yam ka ne ho a ana ɔsɛ afei de wahu ɛna me so ne yɛntwa so eti edidi ma ne de me hyɛ ase a me de afiri no ɛna ɔde ba ha eti ɔde ba ha no emu amanneɛ ɔha so ɔde nka keka ne dada ne bɛte si baabi a na ɛyi sɔfo edi wo kɔ akra yi a nti wɔna ne yɛduru no nti yɛ mobɔ ne paw ne yɛnkɔ yɛ eti so yɛduru hɔ no yɛkɔ akra no ne so ɔtɔn nneɛma no okay sɔfo ne ma ne sika dabi ɔkɔgye nneɛma no firi sɔfo ne maame hɔ ɛna de maa no wɔtɔn nneɛma no na akɔyɛ sɛ me te faako ɛna ɔno no ɛkɔ brɛma me di na me mpɛ na me ho tete me because ɛyɛ me na yɛ sɛ me hwɛ ɔbaa ɛnyɛ ɔbaa na yɛ de ɛhwɛ me eti no kompreni ɛna ne mu yɛ ne ya ɛna ne mu yɛ ne ya nam so me deɛ sei nti na me yɛ de me baayɛ bɛhwɛ asɔre so ɛna nipa ne kora kan ma wɔyɛ awɛ ansa na wɔyɛ de ɔba nti sɛ ɔmu yɛ wɔyɛ de a ɛna ma me nkɔgye foosu ni bi
na no so na ye ma force ni bia ma me nkwaji force ni bi na me nso me nton na wo de ende bia wo koduru akra na wa bela wo beje wa home na me nso me de kakra na me nso me nya no me nso me fa me hwefie na me kwaji force ni bi eti me kwaji ye no ono ne de ende wajai a watifie a won de wonye de o kobi eti me kwa force na ya yin wato abro wato anya mfaso aye bia 30 cd eti 30 cd no eno na me de be ye de e be hwe wo mu ene bia banku ane aka ne se de be ya e be nya bia de anwumre na de na etwa mu nzu mu kra ne se okoye no okọ ko hu ni nua be ma wo ho ni nua be ma no nso nya adwuma eno no nso abeda me so edi ni me hwa ha me hwa akra no hwe ma me no hwe ni nua be ma eno no so bai wo de babai ono so de babai ene nyina ye de yete wo edi ne mani na abre pa ndi ne fozu no kra no to de bia me wia bi wia skani bi because manya ne ba bia duro ne de fa so for sam to nchen ba bia duro ne ato dia de fa so for sam to nchen wo bi so for wo ko wia fozu sika se fa so for sam to nchen ye so re na bia na wo so utintim ndi awon de utintim a enye ye because ma ya den no credit ye ba asofu gane so he o na so ne ma eye nyina dia ho bagim osofo ena adwane nsori me ya ba de nie awurade ho ya mabo edi me ya na ma me ne se ni force ni bi aso kan na mo kire me se na oba no bagi force no ni mu ya ne ya akura ne so se na chi eti eto de bi a scan de sa na be ye na so enye problem ni nyina ne se oba ye de obeton na obenya mfaso eti ma me no kra ma me be den ne ka enti ewo ha no de ntokwa ena wi afraw ena wi ayose ena wi afraw ena oba wi afraw ena oba wi afraw o de ntokwa za enti no kra de ma me to menza ma me to menza ebo na sum ze onya nsem hunu na wo di no nyenya me ne yi ba yi ma wo sofo wakono because de wo ye no eboro me so e shaase afiri kumase e wonu me fa ne ze Akoma FM eti me nya bibia ebeye de ebeye ebia na wo ti mabusua fie enti na wo ye sa de a eni yentu kwan yetu kwan so the same ade na wo ye de na se ye bo apaye usuban no no ena me de me to me santi wo ya no so obechima to na me so onko na me mabre no onko ena me ya me ye de nya me di kan kula ja no e wo police station ho nya me di kan movie nya me di ka ja no afi de ma wo se ma me ne so wonya na me se ka wo de ko ya anka sa wo tuban no ne ye ni nyina ne ke be chire mu ho ya de kuronti a me to me nzabo ena de ye twa so ti ye twa so na ze de ye sa ba ye chi ye nza mre ye chi wo kumase ti ye ba ye na ze ye betena u village ya eno so ene ye esuobu akasebo ene ye o fa we ya o so ma me mpem asem o fa we ya ene o papa mpem asem wi wan so ade krondi a wo ye ya o mo mpem asem ne se wo de azan ajeje me papa sika e wa akola ne ho won sa nka no kwere edina akoye se wo no hu ya o mabufu ba mimi ntino no mu ntimi nya dai enka wa asem no kese sa enam de yitwa so enti de yitwa to no kra me de be wi asem ni nyina ne se na anu ya oba ye no Akoma FM enam me ka ofri na bae ofri asanko ai asankra bia wono me sheda nim wono bia enti oba ye na me ka chenze o kra no se no ye hwema o kra wa ko Bible school wo akọ Bible school oba no so akọ Bible school wo hia no akọ Bible school se enkran ho no ye emu papa ye mo separate mo ko nkran no ye ko nkran no ntokwa san ma ntokwa bae mo se san no ma ekọ he ono ne ba ne krum na me da so wa akra ho eti me twa akra o be 3 years enti ono ne ba ye no na obetwa be 2 years e wo ne krum eti na me de abufuo nti kra na me fa akra ne kra de ba akopɛ oko sisa ne niam akɔ ne krom 2 years no wan frɛ wo mo na me mfrɛ no 2 years ne kra de ba akopɛ na mo ba no so anya fie sɛn me ba no na afɛ no was 3 years old wan frɛ wo mo da ma frɛ no wan frɛ mpɔ me na misa sɛ ne na sɛndi o muska de o mu ne sɛ ska no na me sɛnde na de kro ndi me gya sɛnde ne sɛ bia o ba no ne ti ye ne ya ma anyi ne ti na me first kan nye de emma ba wotimi ka se oba no yesi ne ti ye ne yawo obekọ so na nyi ne ti no waji sika no
na akɔso so obɛkɔ no onyare because me amani gani kro de bi yɛ me abɔfra no so ano ɔka kyerɛ me sɛ abɔfra no yare that time na yɛ Kumasi ya wagye me sika ɛna me bɔ hwee yɛ sɛ mekɔhwɛ me ba no mekɔ ya na abɔfra no da hɔ ɛdi agorɔ ɛti na wɔ me tirim ɛwɔ me tirim nti me dɛ memanyɛ dɛn mamfii no ɛti ɛwɔ na me sɛ ama asɛm a wokan deɛ kanokoro nti bi a 30 bi 20 30 50 na mede ayɛ dɛ mede asɛne no ɛno kora mekyɛ baako na ayela no nka menya ho adansefoɔ de ayɛ dɛ ɛde ama because menim lady na mene ne yɛ dɛ ɛwɔ hɔ no mekwasane ne sika a memɔ obi yɛ awɛ sɛ mekwasane ne sika ɛti ɛfiri hɔ ba na fa bɛɛ 1 year no na memfii no ɛti yɛyɛ na yɛtwaa so na madamfo sɔfo mehyia ne nkra ho no wɔ sɛ menyi m'ani na akora ne nti menyɛ deɛ mɛtumi ayɛ dɛ ayɛ ɛde ama akora no daakye me ba akɔkora a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛhwɛ me ɛna me so yɛ waka ne saa deɛ a me deɛ maayɛ dɛ mate ɛti na mesɛne wɔ mu sikaa nti ɛtwa me nsuro mu koraa ne sɛ wɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me ba no yale ama ne ho mogya ayɛ dɛ awe nti dɔkta sɛ ohia 2.5 ɛna ɔde nurse bi nɔɔma bi yɛ dɛ ɛfrɛ me ɛna mesɛne megyina manama 2 million ɛsɛne yɛ ɛna mesɛ apɛ bɔsia nti mekɔpɛ bɔsia na mesusu ho kyerɛ lady bi sɛ sei na meyere ɛka ɛna lady ni so wɔboa meyɛ ɔbaa no bia memewɔ kwan a ɛfa so agye bɛɛma sika ɔboa ɛnti ɔne gan na yɛ aza ɛna mdeɛ meyɛɛ dɛ mefrɛ lady no na mesɛ maame adeɛ bi a wobɛdua no asase so bia bɛyɛ dɛ wobɛtwa wonyɛ nurse ni no adeɛ bi a wobɛdua bia bɛtwa wonyɛ nurse ni wo so yɛ nurse ni ɛnɛ no ɛwɔ nkɔda na mekyee no ɛna mdeɛ metwaa so sɛ meyere ne deɛ menim deɛ ɔtumi yɛ ɛnti wɔnyɛ made foforɔ sɛ ɛna wafrɛ me papa agye ne sika kora dadaada wasan ka kyerɛ papa sɛ ne nana no yale agye bɛ 3 million koraa ɛna m papa frɛ me sɛ a wɔyere so ɔfrɛ wo a wɔnya ɛna m sɛ me wafrɛ me ama wɔsɛ me ba no yale ama masɛne ne sika sɛsiɛ masɛne ne sika sɛsiɛ ɛnti ɛdeɛ bɛbie no ɔsɛ a ɛneɛ me de 3 million koraa ma no sɛ ɔmfa bi nhwɛ akoraa na ɔmfa bi ntɔ buronya ataadeɛ nyɛ dɛ ɛma no ɛna m sɛ boi ebiem ɛna mdeɛ memetwaa so nti yɛbaa Kumasi yɛ na mese maame me ne watena kyɛ ɛwɔ mu sɛ trɔbo abadeɛ awaleɛ bia ntɔkwa wɔ mu ɛti deɛ ɛtwam no deɛ ntwam na sesei no wokɔɔ hɔ no yɛkɔhyɛɛ wo sɔfo wokɔɔ no yɛkɔhyɛɛ wo sɔfo ɔkɔ asanko no yɛkɔhyɛɛ no sɔfo ɔkɔ bible school awia me yɛayɛ no sɔfo baa nti mentimi ne wo ntena adwamaabo naa mu because ɛba saa no a wokora sunsum fɛ no honam fam no ɛgensiw ɛbɛhaw nti yɛntwa so yɛntwa biribiara so na kɔpɛ adwuma bi yɛ dɛ ɛyɛ nti wo baa kora na aka kyerɛ me sɛ adwuma bi yɛ dɛ ɛwɔ me papa mu lɛ mu wɔ nti wopɛ sɛ wokɔyɛ bi nti memmɔ me papa amanneɛ nam sɛ a wowɔ asɛw no no nti wo pa woakɔbɔ no amanneɛ ɛnam deɛ mekaa ne saa na aka kyerɛ me maame na maame yɛ dɛ ɛdi w'anim ɛna ɔde woyɛ dɛ ɛkɔɔyɛ nti woayɛ adwuma no 1 month ɛna meka kyerɛ wɔ sɛ maame awɔ asɛ wobɛtumi akɔ n'anim saa wɔnim sɛ papa no wɔde ato wɔnim sɛ adwuma bi apue wɔ papa mu hɔ enti ne na nkɔ ɛno asɛ wadi wɔ yere akyi momienu nyinaa mo asɛm wɔde waka wɔ yere ho papa me yere si adwuma sɛ ni sɛ na aka kyɛn sɛ wɔno wankɔ deɛ ɛnyɛ ni die adekwandi ameka na asɛm wɔ problem adekwandi ameka nsan sɛ ɛnyɛ wei ne adwuma a wapere wadi ka apere first one ama me kaka kyerɛ me papa ɛna papa ka ɛkɔkɔ bɔ nipa na maneɛ ɛna wɔde ntɔkwa ɛyɛ dɛ ɛsa akɔɔyɛ ɛna wasa ayɛ dɛ wasa aba nti wasa aba ayɛ na wasa apɛ adwuma na me sɛ maame wasew no no because me papa no wɔwɔ mɛma ne yɛ mɛma fɔ nti yɛ ɔbaa nim nti wo kura wo papa ɛsa ayɛ wase nti wakɔ kaka kyerɛ ne sɛ adwuma wei deɛ binyama yɛ dɛ mɛyɛ nti so wadi n'anim baako ama akɔgu anim ase eti mi twa so no akɔyɛ no ɔkɔyɛ yɛ ɛnam ka kyerɛ no na yɛ ɔmɔ yiyi bɔla rɔba ne bi no sachet wɔ eti ɔyɛ no so ogu so ayɛ na me ka kyerɛ no maame de adeɛ no ayɛ no sɛ no adwuma no a me ba ha no ɛyɛ me nua no nti no menya bi yɛ dɛ ɛkɔ kakra nti ɔma mmienu nkora mmienu nso wɔka ho nso meka ho ɛyɛ 70 cedi na yɛde yɛ dɛ yɛde ma yɛ eti 70 cedi no
wo ne nkora 70 cities wo man to muda wo mo che mo sha brabo ahyase nyina 70 cities mesin adwuma no ewo enye no de ewo tama yatum ene mfa won se ya to petrol me betima to petrol be yi ni entum nti na ba ya na mka cho se maame wuska ni mo du chen me de no se me de no me boabo ano a ebetimi ayeska bebre ba enam nkora ni nti ni fie ni nti no mintimi mo abo ba wo de de ma oboso me etima me fa me de no nhwe fie na wo de kakra na aba no aduane na boka enti fa wo de half faton ho en de wo na akobre ye di fa half to na fa half no kakra no tutu aduane kakra se de me 70 cedi no betimi de aye bebi ana ye adwuma no nso no wunya ba bia mfa nhye mu se bia me ye adwuma na etise bia blogu twa anaza wo ye feeling ene ska no aye de abasoro na adwuma no ya na yakoya ni de ni bia kwaka won mu nyina amonyai na de aye ba bia wodu ani be hwe be bo na nso akoye bi anokra no me fa me trimpo se me kwa akoye bi ena me de man kan kire no edie ka no se wanokra wate wanokra na de adwene sa adwene ne ye de e ba aye edi wo ye nam so se sa adwene ne kura wo trima ne eye edi ye bibia wie no ena ono no kwaji sika no okwaji ai Saturday no e ba aye no ka kire me se oye de okosoro that times na sika nim ho ena me man 20 cedis se onfa nkoma me maame onfa ntokosua bi nye de endi enti odi sika na ekono se wanfa nko ena odi sika mi sika no foro ka e be to fon 6 million ewo krom ti wo ba na phone ye de ekura na mse amame me kura na me no me ye ba ma na kura no wo ba no me ton me phone e na me de nkura ni mienu ni ye na ba no ma no ode ne ba no me ton me phone na me de nkura ni ye de eko school ba wo a wo ye oba na wanka wo e ze wunya abada ye kakara no wo diska ko to phone dia na ese wo no on pebere bia ye de abo e na wo nyame adwuma na kura wo ye no kura so no wonte ase na sa 6 million no 600 Ghana cedis na so fanya dan eno de no me ka se onchem enti ono ne de na wo ka so fan toto ho no e na ode akotofo ene ese nyo wase no edi oka ye no e na me de koto Mbapa ene na Mbapa se because Akoma FM ono so hiya bibi e na adwuma a waye e na waka che se na adwuma no onchem sika na beba onchem ye no emfa half no support na onfa half so nto no de ye ono ade de ono adwuma wakoye enti no woni phone no phone semen so de makoye ni hia phone na e ono ani sika onye abone oka ye na me de koto Mbapa ene Mbapa se eno de enye problem because oba na wo de question ni monyam no so wa moawa ene abo sika no ye wo be nya no se e na de question ni monyam ai wet no hwa de na me koye entichemu ye se sika no a o ka se de bra so sika na adwuma no wo so won che mienu no fa ba akonya dai me ka se won chem wo chema no on fa ba ako ento aduane se de be ya na support wo na on fa ba akonya dai en fa nto no enti wan ka se won fa nto no ho na momo abo ano nko ware me man kan chen se half no on fa ma mi ne nkoto no ma en fa nguo me so won fa nto ne ho on fa nto no ho won fa nto no ho dia na che se ohia bibia wo so won fa nto no dia koto fon enti so akobo papa ma ne na papa ka se sika no on pese obabua na ma waye no ho ade amementi ase so no ne ka se Akoma se bi abrabo no eyemienu benkum dwale ni fa enti na onti no atwemu mienu na wode fa dware wo no minim afo no kwanchem ono ne tam 6 million ni enti ya no akyeremu enti wo ka se ya won chi sika nim no wanchem no afa bi an support okay ana ono ne koto ye enti me keka chemba pa na Mbapa se mame ha me ho me mu abo misika no tam bia menya bia no me mfa nya no ho ade okay ana me de me twa so na yeti e baabi eti e wa me de me kwa adwuma e ba ya wasesa ne no ma se waye de okọ ti no ma ne gu on ti me de me se awale de ntokwa bom ti me ba ya sisa wo Akoma FM ana ofra me se oyere so okọ ana me se wa mo ane o de me la to blacklist wa mo amane no se okọ na me se okọ se na ntokwa de se ne o ayi uchire ntokwa de ne awale de untimi nwale o ade phone no ho asam no bro na na dabi am sanka yanko enti ye o ka sa no na me me twa so enti me de me wa adwuma me kura no e na me ye de me yi mani ti me ba ye na me ye de me frɛ na enko
edimi ye mi wure ma ne se akodi sofo bi nchai ama sofo na kire no konongo se ni sister bi wo ho enti obema ne na ye de e wo ho e na me furu ka e ko ni kurum e ko bo papa ma ne ba me ko no papa nye de eni ho papa nya yie e ko ye na me de nkra e ja ne papa ne ba se ni na oba ne so wasesa no no ma ti mu ba bi a wo ye de owo ti me de me babo mama ne eni oba no girl no friend no o friend no ka che nze ukuna ba hawo na wo so hu ba bi a wo no wo ka kire girl ne se wo no waja wale dadada waja wale dadada ya no afifie be no afifie be 2 weeks waja wale dadada na mse nkra ne koy na waja wo mo wade nkra ne nyina koy Akoma ana mse me wo firi me njan koy kra mse boso me kra mai enti ya wale no waja ne tambe ana he de ka na sa na me de me de nkra ye de e ma no se ne papa ba on kan kire ne se me kwa sa ye de aba ena me de me nye de me ma biem ti me ba ye no ye didi ma na me de me teninka ena me de kwato me sofo anim ena sofo ne ye de e frɛ no o frɛ na me ye de ye hia no ye ka se nam so ti ma ye ni bia no on fa nche me ena me bu nkotodwe e wɔ nanim e wɔ sofo ne nyina nam so de esi bia no ni amaje me fon so atum enti wo de on fa nche me ena ye twa so no kra no ompe pa cha onimpo Akoma because ensam no minim anam de me twa so na ye de ati e baabi to ono ne ba ye no ana ofre me se me ma ke kan nsem bi wa chire nam se a sa asem na me kan ya no me kan na nsa me ka asem ne Saturday ane sa asem na ye be kan ya me pa wa chon me kan ne Monday ade asem wa ke kan me ka chire ma me ne se me fre bia no wo se wone sofo no omu koye program 4 days omu maaye me fre bia no wo se omu koye akwankyere omu maaye enti onka hunu se uni obi yire baabi na wa on frɛ nipa no ana nipa no kora na oba na bedi wo ye bibi nti no ye de oba ye oba nso kuta akora ade nti na won frɛ me musa me se sofo se ni na aye de asi ana se wo yire no ade nti no aba ha obi an mu enu nyina ya sofo obi an sofo ba ko ho aba asem na ne yira bedi wo sofo wa e wo so frɛ no na obisa no wan frɛ me ana me ka che ze de wo ye no asem na ni adanse ni twa asem na bi hu e de ya adanse nti wo ne me yire no e twempena ana me ka che ni straight eti ye ka asem na no se me ma ka so ne sofo na twempena nti awale no kura wa ye de wajai ana me se wa na kura no pe okobi na ye de akọ wo yire no oni sofo ne nam se de wo to nwuma na o se nyame adwuma na Akoma FM o se me yire no me yire no ye sofo ana ono nso ye sofo enti na anu kura na ye se omu nyina de da edan ba akum obefre wa se me ne sofo ne kwa obefre wa se ye nyina da home enti omu ko prisi bom prichi bom omu ko ya akwa me de mi ne wa me ni mu nti obefre ne bia so ne sofo no ekoye bibi omu ko ya akwa nkyere ana me na akwa nkyere be ba wo ti aware ase a wadwane ya fi ni kunu e wode ne manam sofo ne ko prisi edi me ya na me mi twa so ti ya ka asem ne nyina awie ofro bia na obi wa wode ola no wode ato blacklist wo na won shedan kasem papa bia anye de enkyere won kasem papa bia enkyere na mi twa so na me se baabi min nya wale ne mfanto baabi na me ba na wa ba no me mpre na kyera kwan ti se oni sofo no na ye adwuma oni sofo no na ye adwuma emprempren ya bo emprempren ye oni sofo na ye adwuma emprempren ye etu sofo no kura baabi o me wo ba me o ye be kasem sofo ne baabi ama me bu ni baby se bi obi ntomago aye na de enti se nipa na ba ho a za wo frɛ me ti sa wo yire nya kura no a oyo yire wo pɛ no woni no ayi adwuma wo ehene fa konongo okay Emilia Kwense ensam no ebi mu na ho yiye ema me agise ya Emilia wei anya sadum ekwa no drop a line no Emilia dear James Safo cannot to be sincere with you me ntimi ho ase won nsem bi mu nsem bi ehwehwema so enti se wo tie ye ne a menim se wo hwe onua TV fa na ene ni nkomo na nso aka wo side kakra ema ye hunu ba bi a ye betumi de asem no ato because asem no mu na ho yie ema me ye nko edi de tre no me de ne ba ha se awale no wo no wadwane me pe wa kyera kwan me hu ma pa wa kyɛw
still na de ugina dia yemfa wale ne nto nchen na me ba na wa betomu no yempa na kira kwan because wono ukuta nkra mienu edi enti na ode panyini ni di wachi na wodi akora no no 4 years no edi koja me fra won so awose akora no wo papa nua ho me ta fra obi ma awose akora no wo sister ho na adana wo ko sofo no no ko hu wo ma no adana me man ko sofo no sofo na ye de e ba ha bra wo so ko bu nkotodwe kura ya so no panifo no wo ayi me sofo no de me de asem no koto na ni no to so ya ena omo fra oba na ma ne ba he ha e fra sa sofo ne na so le panyine ye ene oba ne ka ho oba ne ba na nkura ni di na chi na do anfa akura na enti se make say baby oba no anka sampo ewo wo ni ho sa sofo na won ne ko preach no wo baby o ya asole no enti bi na me ba na me se ai re oni abadaye so obi ka cho se wo abadaye oni abadaye because kotuwa ni wonu ni wo mu na wonni mu hwe no eno de waja na mu obi wo sister ena wo de panyini na wono yesoma na ebeyeye no edi wachi enti sa wo tan me de na se me ba no so wo tan ne ka ho tin waja no ho ti me de me ni uni asem bi aka abofra no e wo mu se 4 years no eni aban me na mu se mente no ba sa wa asem na wa ye no ade na wa ye ni nti no eno na me wo ba bia me de ne befa ana me de ne ye de e ba ha ti eno anti na me na okay enti se say opa wo yere oma anasa opa oba no umpe ba ni bi ni yemu ni nyina yehwehwe ni yemu adwe sa kira de e wo ho ti e bia se ne abeduru se no da bi snipi eye question upe wo yere ene wo ma ana wo pe oba umpe ba ni bi e pe mu mi opo yere no ba kwan oba yi fa ede wo fa so nyina still ene na million ne bibi ho because said ye safo esi eka wo fa ne phone na wo kra wo on page mampo na boy enwusuti no correct on page ma wo ya kwadwofo on support be ma wo bibia mu de wo kokosa ha wo ensem sa yi washi eni odi ne hu ni de odi ne hu ni because said your papa ba ya wo sem da mu ntutu de e bia na oba ne ni hu ni odi ne hu ni okay enti yenre so wo say ko ba no so on say mra no kire say bibi wo ba ne ho a ope ade ne wo Emilia ho a wani je ho pa ye ne ya wo free wo nche no wo da wo na we are said here empanifo kora bu baby sa ne mia bia won kaye enti because Emilia no nye good ana say e fa ba bi no nya na o ye good wo die mu eno na me pese mi good ne say ade okuta no no de mawa ha no ena ade na adwuma na me ye no se nyame adwuma no ono no wo ho like wo ho awon keka subawe me say me kan say wo busa me say aha ti me kan say de mimi no okay ne me ye hu awon keka no on say obi a like we serious awo adwuma no mami hunu because oba wonim se ni kunu yesofu dwuma nipa binum ti mi frɛ no na omo ne bompa ye wo phone so oba kra frɔ na ne bompa ye wo phone so a wone ne ko onti nyame so ma se ti me bisa se na ho keka wo nyame so mo no ene de an ihunu anu de Akoma FM mommy e wo musa papa otompa yi se woni mo mpato why penny and Najuada make a cancer only Mumpato because like seriously as someone work out for Emilia crazy hono and cheme or buy Yamisuro when it's Timua or bet me yes of for mammy we find it say papa Maunum sister what people baba one because near 1 year ya omwa wa brabo mu woni na tra efie 5 years 5 good years ade e pa na Emilia no ene wa ya wo betumi atere won sa hwe so aka se anye bia kra no emi 5 years wa boa me ama ya yewe ko batai kula yento bi mon to ko ba ikoba ka tai kula yento ka koba mon to bi enti obabo afo no ene de hene asemu oni mpato
when you see why ate na de no wede eche say ya can't ya asem na me soro no say no me hwe no ye virgin no oba say baby sense no ye virgin because oba wa wo ba ko hu na ne ba pede anya fie say ba le 6 years ba oba ne ba pede anya na wo anya say na wo ma say me na me libi any on soro wo dabi waba wono waso na adwebo asoro wo ama ne banya 6 years aza ogoshi a me masoro me soro dada ba za wo ka say patwa wo mu different share me difference ni wo mu ne anti say ebia ye ka say pat say de wo kan ye no ba mu style dia me na me chere no oh na wo chere me style se no ono kra no onim style one way anti no dia any neche because me onim die nti ameko ho no se be ma bi bewu am obabi so obabi bewu am be ma bi a be ma ne nya no hwe obeduedue mu no tokura badwe se obeduedue mu ninika mu kwadu eso emu odu poti achim otumi wu abe ena aye oba ne so ni sisimu ambre ene mayo ya ba ya wo mo nwan musi e friend twerking and that's me say koka fufuro wa bra minim ya twerk musi twerk enti there be so for men say men yes ya bre no papa men ya bre kuya so for to me nchira me ade ba ko ho okoye adwuma ni say okoye adwuma ya wonye sika wo so wonchem wo say okra bibi no de ma wa e ba bibi sa so okọ to bossa shots ne singlet bra wana and then sika sai and wadie because okoye adwuma ikura no sika kakra ka ye wo say ko wonchem o fa bi support o fa bi ntu no hotam ni nyina akoto fo ne nsem na emra ne de enti ade pa na wo ye ona na adwuma no kra no I chere ye say ebia woto nyom boa me ana wo read the bible ana wo na hihye nkonwa ana wo ko asamoka so ko nsem ka boa me untimi nka ahwe nchere ye ene ne na chese kwa wo na me ko Emilia because ene ka sa emi isa James say wo hiya wo ne nkoda de nyina da wo brese say wo akoshe ne fa akoshe wanya say kako 2 months kako busumi wie no wo yawo ne nkura ne bi no wa bra wo na wo de abufuo sesa wo ne ma koyo enyo na pake wo ne ma akoto kra pa wo chewo esi kire se enyo ma bi wo ha wo ya enye sofo ye enyo ma bi wo ha enye eti Emilia media enwoma bi wo ha chechire ma adwene te se de chechire ma akwa adwene okay akua me me so for my Onia TV etwa wo mo ho abasema na wakwa akwa nkrato e de aba akua me ye ne Onia TV ntwa ye ho e ma sesia se de be ya ye ba de be pie no enkrafo no wo mo maka ni na so benya ho tietiefo e wo se Emilia fa because onfu ufum ya ne wo fum na pacha well I don't know tell me bisa sa odono ne wo fum ene pacha wo enti wo na akoy na be ma na sa be pa wo chew wo se yakobiem osesan bra ebi enti no osesan bra de yes agye bi efi enti emi wo be fa kwa na che yensem na enti sa ye hunu se de ebesi abua yensem yi afa bia enti efo ye twe ho abasisi atonsu na baye ewie yi ubaye a onante se ene sei onante se nyina se me ne oba bi ena wo ho na ya freno Emilia Kwesi na o asanko ho baby o ni ofre Akoma FM eti menne no na wo ho na ye bobara no na menye na ho ade ai mekobo kokoko kire abusuafo na yegusu a yetu anamo no enti nyinsa ye dai ebem na nyinsa ne ba mo no na se kwan wa de me fa so no akoye se ase wo top pressure na ama me pressure ni nyina ne se ono a wanya adwuma na oba afoforo na oba kumase foforo no na be ka kire ne se ho nya adwuma nyinsa ne ntino wo security good man ni bi enti untumi fa bet no emmo Akoma so aba de a me wo fridge ye de wo ho enti man fa nsu ngum na ye de eton na me nso me fam se de ba ya yen saba koya no akora nso wo hye yefunu musu benya aduane adina no ho ayede o ka kire me se ono de ensu de ensa no am wo didi matem kura na me mi twa so tie didi ma okofa long problem bebrebe it's saying the efia me ne timu no
ɔkɔka kyerɛ me nua sɛ ɔno yɛ nzemani yɛ apra ho yɛ so wampra ne ye kɔfa nsɛm bebrebe baayɛ nti wɔgyina hɔ no mekora ma mbɛtaa n'akyi firi sɛ afei na obi de hyeɛ afei na mahu no foforɔ na wei no nso deɛ me nua baa nti me bɛtaa n'akyi ɛna ɔno de kaka kyerɛ me nua baa no sɛ ɔno deɛ ɔyɛ nzemani o nti ɔma nhwɛ yɛ a ɔbɛhu deɛ ɔmu mpɛ nti ɔkɔba nsɛ nzoma nso deɛ sɛdeɛ woka obiaa nim nti ɛkɔyɛ sunsum asɛm na ɛneɛ nyame nko a ɛneɛ de yesu ne nyame hu ne mɔbɔ na ne ho tɔɔ no ɛna metu firi yɛ fie hɔ ɛna mekɔ ha daa wɔ abigya nkwanta kɔ ha daa no yɛte hɔ a fie deɛ yɛmekɔ ha daa na meka kyerɛ sɛ maame na yɛkɔ ha ne daa no ɔha adwene kakra because nipa deɛ ɔhu sɛ ɔha adwene abɛhu sɛ ɔha adwene nti wokɔ ahwɛ ho so ye ɛna agye sukuli ne yɛsɛ sɛ no kɔ afei deɛ ɔkɔyɛ a waso ɔno no yɛ mfantini maame no nso yɛ mfantini nti wabɛhyia ne maame ɛne nso bu akasa bo ɛne ɔno dɛm papa ɛne bɛrima a ɔyɛ kwadwofoɔ ɛne bɛrima a wɔmpɛ adwuma ɛne anam sɛ obi a wo ɔbaa me mede wo abɛha dan wɔ baabi no wo ne maame no abɛyɛ wo a nam yɛ kwadwo ne anka wotena ne ho bɛduru pɛmpɛn so se ɛne deɛ yɛtete wɔ fei deɛ mekɔ a ɔmo di matam yɛ sɛ ɔmo di matam me deɛ mampɛ mmoa nti wɔde waa na ɔmo abɛtwa ɔmo ho yɛ dɛ ɛkoyɛ ne nyinaa mu yɛ dɛ akɔno nso nyam nti nyɛ na maame no ɛka kyerɛ me sɛ deɛ mɛmɛ yere bi ayɛ no no wadi n'atam na ne ba bi nso wɔ hɔ a maame no ba bi wɔ ano yɛ yalefoɔ nti me yere no bɛkaa sɛ ɔba yalefoɔ no ɛna atwe me ntoma agogo bɔɔla so nti wɔde kɔyɛ me biribi ɛna maame no kaa sɛ nte saa ɛna mu atwa ɔmo ho koyɛ nti maame no bɛka kyerɛ me sɛ nyɛ me a ɛna wɔde me n'ani ato a kɔbɛhu deɛ wɔde bɛyɛ ama wɔde bɛyɛ wɔ yere ne yere no ɛna me deɛ mepa na kyerɛ sɛ wɔntwa so na wɔmfa ne sɛ ɛyɛ ɔno ane ba ɛna afo metia no ɛna de twa so nti wɔ hɔ a ne nyinsɛn awoɔ ka ɛna anadwo bɛɛ 11 wɔ ɛna mekɔ pɛɛ ka nti mekɔ pɛɛ ka na mede wokɔ kontase ɛna ɔyɛ dɛ nyame so yɛyɛ operation ɛno deɛ ka no deɛ bɛrima deɛ wɔnyɛ akɔfa yi no aba deɛ ɛwɔ awoka ɛna meka bo nyinaa mebɔɔyɛ ti yɛdidi maa na woyɛ dɛ wobaa fie ti wobaa fie no na sɛ ɛnɔmɔmɔ ayɛ den kakra nso na mefɔ so sɛdeɛ ɔbaatan ɔho nkyerɛw ti na meba me maame wɔ koraa bɛgye aduane maame nso ɛdɔ ti na mebɛgye deɛ mebɛgye aduane nti mbɛgye aduane kɔ eti waa na nso yɛ operation obi ani hɔ me ne mmienu nkwa na yɛ dɛ ɛwɔ because me ne mmienu koraa na nɔɔma nkyɛ da nkɔyɛ saa na mekɔfo obi ma ne ba a wɔsa bɛhu yɛ ntwom ɛna mdeɛ memetwa so nti memesɔre ahomakye ɛsi nnoɔma ɛsi nkora no ho nnoɔma nyinaa de nsuohyi ɛsi so ɛmuamia ɛyɛ biribi ansa na mewɔ baabi a maayɛ dɛ makɔ nti mesɔfoɔ a mehyia no Thursday no wɔ se yɛhu kɔ nhyiamu ɔyɛ sunsumsɔrefoɔ no bia yɛkɔ nhyiamu nti ɔne mebɛkɔ nam so ɔno ahwɛ fie a ɛfie nwɔi ɛna wɔ so okay wobɛtwa me lɔɔre fɛɛ no nti mempɛ kakra ɛmfa me wɔ mu ɛna mefrɛ wo sister panyini sɛ ɔmmra mɛhwɛ na mentu kwan kakra nti ɔba no ɛno koraa na ada ne boakye bi din ɛna mea mepa na akyɛw no ɔyɛ eti ɔbaeɛ no wɔde ne nsa pan obi a bɛhwɛ wo nua wo no paa no bɛtem kora wanto bi ama ɛna mede ɔmɛhwɛ ne ma no ɛkɔ ɔbaa bi waso ɛna mede memetwaa so sɛnea wo nua ba na kakra wɔ no mede maa mo 70 cedi 3 days pɛ mɛkɔ asa abaeɛ de abɛto no enti me wɔ ana mo frɛ me yes class on ɛna mede 50 cedi ɔma wɔ mo sɛn 70 cedi wokɔdi sɛn 3 days ɛno kora 3 days no kwa me ba no mekɔ Saturday no ɔba wa wo foforo ɛna mba Sunday na aduane wɔ hɔ ɛde aduane sɛn banche ne mana ma yɛ nkwan so si hɔ yɛ nkwan ɛyɛ si hɔ enti 70 cedi deɛ me de mo so mo mfa nyɛ dɛ ɛmfa nto mo ho me ba yɛ dɛ aba so eguso a wotie yɛ ne yɛra safo James safo ɛna ɛtwetwe nkɔmɔ afa ɔba wɔne ne te yɛfrɛ no Emilia Kwesen ho na yɛhwɛ sɛ emi Ismael satrai biem mame emi bɛfa ne phone ne yɛne na di nkɔmɔ because nsɛm bi ɛhwehwɛ ma so yɛra safo James safo ɛna ɛtwetwe nkɔmɔ afa ɔba wɔne ne te yɛfrɛ no Emilia Kwesen ho na yɛhwɛ sɛ emi Ismael satrai biem mame emi bɛfa ne phone ne yɛne na di nkɔmɔ
because nsem bi ehwehwe maso ma me because nsem hwehwe maso a na che say menyanya ne amehwehwe no na che say menyi nsem bi ni na che say me pese me sen rewura mu mo na me rewura mu mu a agye say emi wafa ansan metimi rewura mu enti sa ekwoka yewura James Safo de a mintimi nwura mu bebre enti James osise say wi ya wo ba ene oba no me okay oba no na efre wi yo mo mpeke na ye ne no eni nkomo kakra ye ne ni nkomo kakra na ye hunu de etua mu pa de etua mu ankasa James wos ekwan be so na wo fa so a wodi hia Emilia ekwan be so ekwan ni nyina na se sofo na me hu no na ye na kra ene Emilia enti me call fie na me se me kwasra sofo no ene ono ne ka kire me se owo na kra bi wo ho na wa mana kwankyere saa wase wagigi no sika di enti me ne nkasa enti ode ne ma me na me ka kire ne se enti me ne kasa no na za nkomhye na aye ba ana me keka ni nyina a kire no enti me dia me ma wie a me kɔ na enti nkomodie ni mu no wo phone no so na me ka kire so me pɛyiri bi aye de awale no edi asem na apart from say bia sofo no e ka cho say what they atronkom hye agichi Emilia sika di sa amasese no wo hunu ni awon san ka nyi sika foforo bie mu no e de no sai ka fa Emilia brabo mu anani fie kire wo ono ne ka kire me say good ewo mu fie Emilia mu fie Emilia ka ya na sofo ne kai eti oka no me de me manko ne kure nyame ani mu ne because me no enye de nipa ka ana me ka wan ko ho ba wu se ho de dabi okay na me kwa homa ne so hello Emi Yes. Emi me mo ha Yama. Oho ya de Yama na dum na wo so. Nyame atom adan na woni wukuno ene wo matie na prekope wukuno si won ka bi nhemu wapake woni emenye na adwane e de afifia ohwehwe mo kira kwan bi a onhumo Okay, the woman said we the woman said me ka start ono ni tamu akamiti ni bidani bani ni kakra bi atro ni ni edwuma ni sini golden star bi gogo na one day ni ko edwuma na me yare na me so bi am fan spiritual father your friend blessing sebe na me no ni problem bi am friend na me friend mo don pai man nti one day bi ni ko edwuma na malaria ta ken ni ko na ni ba fi ni me yare na me friend so na say was suffer back on in terms of the phone. Other phone man, no bomb tire man. No, the phone man, bomb yammy, or other class TV, or phone training. I'm not bomb tire. And I need me bomb be a one. You take a bomb no crown, what high diamond, a bomb you could show me at it. But no, with the news and I know if I am sick. If I don't know the crown, the kind of tune is the phone. I'm not the catcher and say, them are no European, and I'm say I. I'm not saying, them are no one and I'm really meaning I'm if you can't catch them, you pay my young and your mom pie mammy. I'm a bomb pie money, I'm instantly, a bomb pie man, I'm a flat pony. I'm a Malay, as I want to do with the article. Into a whole we did something my warrior. I need to daddy, no worry, my father, and I walk on from you. And I know they say, and we worry, dear, and dear, and see a coffee, and worry you, you I'm a tear, the only a second. Yes, my young Cambodian and German. It's your cancer, I'm so much. It's Catholic from Cinema about 5 years, but our Yahoo, son of the fear one. If you are quite tired, Mamma Bon Town and Mamma, our star, Sam Pie, but your son on the banner, and promise. And I'm a new community. The cousin sent a number, mammy. I'm not so many women and suffering. It may be some suffering to problem being making the number, no, I do a number, man. And I'm a friend that they need you come on the catching. The banner, you're doing it. I'm also a buffer card, they threw a massive dimension. Let me go. I could be good. I'm a full car. It's me and the same is cut 2 million. I'm not doing a lot of fair through a massive dimension. Big or so. If you are my equity, her binding and see many are dead, and you be
jala me ban so kwa na ya no den enko nso obaye no that day no bisano onyan ka sabaka le bible kitano no ni kure bia iska na tan no kwa ba 4 million that day no emi jiano no ade enu danse ele da what are you saying emi me so de mu aden pa okay me jina so pa emi aha nti ahon na be ni say opasi na ye kabom ni ya me juma no ti asore ma me ana msi sa na ti dia no kwa no misamo no ko fon e bi fo so ne ho ko so ni pa ka se ni stop ba eni ade nti sa na ti dia mate but yan fan kompai bom ene ja me ka che no sa na ti dia ono dia maka e do abesra no e kumasi nti obedi 3 days e na nchen ana ko nti ko yo o ha na friend say o yo so no person me bua me na dwuma ana msi sa o yo evangelist for kan na no so mo abonte nti sa na ti dia ni bua me na dwuma ana msi o prescription no say onye be 15 million na bit me for machine abi akoka na me afem ana msi ti ya me ha die ni kana isi wo me hene sa nti sa na ti dia na bakra na bakune so am di me pay ya na me dia so no dey so na be mana me ni so no me ko she me ni ade nti promise that month ni obe so ni ka 16 million nti na you that is can say for the money na ma transfer man na dia to machine nti no operation so ni kan man man kan amana like only you die na the but only die cry by say the sika so na ni ko kan ya so mo abonten nti me ko nda ya ni djuma no ni ho bia na ni djuma ni djuma ho a na me ni adene ho nti kan sa na me so ni the kan 8 million 8.8 manifest in 3 days time and I found 5 million the kind of and I'm not friend we be time to a machine na and I catch him saying what machine na to see the your channel and when you be clear see it's a person high die make me abandon thing and you master ho and I'm saying I master die high thing and I say I master die kita 8 million crowd be the one thing and I'm just saying factory machine answer na ko high die ana mi sani sa nti agwano ana ofia ka tansa da mun ko na batrena ni ya batrena ani bra ne da batreba ye ni be sai tani sai ni mi ye jumanti aya mi kwa mi de 2 days na ma eden na ma saba wa se bogo so ha ba ye mi juma no an ka sai sa on ko problem ni so ni dia on friend nti manti ni kun ka de 3 days ana friend say wa ko pima sin ni na ka FM mic nti ni san sani scam san FM mic ana mi san sani 3 million e be ka 8 million plus 5 million plus 3 million ni san sani 3 million de ka na nti agwa mi dan so da ye ni ma mi nsa ko ba ko ni we mi ba mi kintin ba ta ko no kwa na mi ana ni di ko ni bi dina ni nchen ka tan o ka se me won nse ni kunu ni nti ni chi mi so no nti ho ni friend no nse so for them see so no me ni ko o ba bi dina ni nchen na ba ni se me won nse ni kunu no e so ya se no kwa na ni ma mi nsa e try na ni no oni mu ade oni su ba makasa wo for fintino omo sha on wa mu na we ja o life ele mti na kokko ni so na se kokko ni so na ya ni ja wo na sim train ko kofu ya fa na sa lu di ni me jai na me se sa na take na mate nti we na ele me ba ni nchan ni kuma se ni de 2 days e bi o ko ni 2 days ni fa nsan na me ba de fo ahmati me ko djuma ntan ahmati pa na ma be fuka na me ko ni na ye nyame no fe me ba kwa wan si bi man because ni nim say me si an na ene ye person ni me be ti e de fi de papa e de aba nti ho ana ni so fi de fa me Solomon o wa bon pen nti sa so one day na friend me na say ni so fi so person ni kasa ana bi so ni man so fi Solomon ana so fi Solomon ni me kasa say ni ba ni good pa na o ye na kwala na nti ni sa me si ni be tena ni shem ye ti ba ku ma tin tin de so fun ye de extra na mami one day me ban in say ku ma se ana jone me da en paso wa from so adan ni wa so ni kama me dan na me ti so ya ko
we make catch a family with Danny man because no your software or think of friend and WhatsApp and I'm not doing the catch a man. It's me to make it a keypad or keypad na manager and I'm not done in the catch a man. It's me Diana Joe. You see a top our things swaggle. Facing 1 minute if you catch him. It's one thing or say or look and I'm a show, not the banner better. 90 the banner member say school and a day doesn't I'm not to the day you say not your banner. I want a duke, one of different elastica. You down to read the Torian. Basically, William. In fact, that day doing may work for you. You scream, you pierce Denver, it's me, you only he said, I dare young, and a bank in the book of the ACD. Man, it's kind of the same burning line, not the standing line. I was taking a could lesson training. You say, come on, phantom machine to them, not the same again. In the dial of the banning fellow commander, not machine, yes, you go. There's some of the money I found a machine, and a machine that the BS one of officer will be sick at that daddy, and a Akoma repair managing you. You scream with the money now. And all this kind of game in school, Makasa. It's that they know how much almost ACBA. And I see my son of the power. What you to Musa Sicano, I would demand in Nano. One found cotton machine, so the quack preaching them or the ma, Negano, one nursing school. No, money or catch them the same. The kind of money the same will use to not the cat into the teacher. No day you tell me to so Diana, you don't Mediterranean. No day you tell you do not the same. Into a catching place, come will use to one cat or the Chiacate, one cat. And I'm the child, so many a kai. It's me told that the years are. You 3 days ago, in the folk bar, you could. It's me a hand of friend, so my name is the new chancellor. And I'm not down in saying the book or by me saying the business with them, fast screen. 34 inches that time, fast screen, not up from 8.5. And when I'm play, then I'm in the summer first after screen, at the bed, then where them go, who's the fast screen bonus, or can you change that? Let me see, you feel them. I'm saying, or let's turn, maybe make the fridge in a manner, not a pair, for a friend like. What fridge? The fridge, and not saying, really fridge, and I want to see a minute at it. Or table talking, open top. Million catching some fridge in a card here. But one of the victim at all fridge now, at the harden. And I say, I'm feeding it to a fast screen, 34 inches, with a brand on 8.5. And I can come in for fast screen money. And my man is coming fast screen, the back of my sister. One time, FM Michael. Money, you need to fast screen, but no. Or the first screen 4 million. Maybe 4 million, the crime is coming ahead, like a saba. It's winner. Or Brahmin child, study also a banny them at Dadia, Asia, Sadia, or let's your family and Magia to me. Or Brahmin child, no, sir. The Asia, papa, the name of phone and Benjamin. And it's Sadia Masi. It's meaning I'm training with that. All them in St. Cosinami and telling with that. Did your friend and did you? You may sound of it, no, my family. A day of 10 to 50, 20, 30, one with their family. It's a banner of friends for a person in St. Cosinami. No, open local TSC. And a banner saying, to maintain 2 million at the buy. So the buyer, and you see, young corner of a quarter. You see, many corners, the queen when you see that young cobra, you chance you. If you chance them and cook young papa, currency. Then that makes a baby a banner saying, and you shall not say, young camera. And I'm a bar, don't know Miss Yammy. Now, no, there may be a yapping into wager with a Sunday. Yes, the higher prices into young camera. And I think I don't cook for 20 years, young cook the business, young papa, into young coffee. And I'll never say, let your banner say, you're stopping your day bar. And I'm my mamma and yellow. And the time said, into your young day, no say, and you can you check on yourself. Into Aquala and I'm a big banner say, a study the beer. Then the fact that they do not say, you can't tell the to slap. That notice can't camera. And you are the banning. Into only to chronicle. Into your brief yellow. Yes, I will see you about book of soul, but die. I'm a catcher say, see, I make a park into your banning day.
ana mi a me di 100 cedi share nje mpa cho mi hello me jira so Emilia matema so ka me di 100 cedi share nje ana mi ka say samba pase yon so bibi entamra na oni penny si mba ne nkwa ana si ka be kokuma si aba ana me amema ne lol fe 1.5 na be so ka kokuma si nti ko bi be britwo ho ana samba ne tama ne lol fe na ba ne nchen so ba ne nchen no ana o de snap ne de bae na nti o ko papa nke se bi e de ti ba ana o ka tira me se na papa si le ti ana ne ti kaka na se de na ma me so no fa no kaka iti no na me yo oba na hu de ma me se me pen na o yo se pen nti me nto kwa di se chicha nje no na me kwa na me papa kasa e de be ti me ma so na agba se na mti ana me am di 100 cedi di se ndre ana me sa ko ni ka bang me ni ya bi ya lose ene de ko pon ya kwa na me ti ka tun di ana ya ko so no ana me papa ni papa ni ya ba ko ana me ti se ni papa ye jama ni sanu ya ko tla ana me ka say dabi dan mana adana ki ya ba na so ni ana me papa bi sanu say obi sanu say ni pen ana bi sanu ko say dan mana ya tuwa si ani say o ba ni wo pen na na mpaka di na dan na bi ni kwasi ato ti say na ni breta so o papa bi ni ba ni kwasi adia eni ni fa zo chawo da o ka tira ni ma ni yawe na so ni ko bi ya so so nti sa o nye sa ena o de snap ba ko eni ka hande ti da ni di se zo de ma na de ma ni papa ena mi papa ka ni se ka na se dia onko na che se sika kura mode ema wo papa se edi tu chinsa no eye wo ankasa wo sika na ade share envelope ma ne papa papa sika hello me daddy sika na mode share envelope mode ma wo papa wo chinsa no eye wo akura mpo wo sika ne pachai emi nyame nsaw yenya nwie de na nso so ye start ye ya frɛ na yenya ye ne wudi nkomo ye besanya frɛ wo bia ntimi sraw ma wo phone no na wo nkyɛn ne ye frɛ wo ayenya wo mate because asam no me niema bebre wo ho a na ekire ma adwene na wo se menya wo na menya kyemu me de enti wo de ye nwie kura abate kura no kase ye wie besan de watum why mate adie na woni mu fa ye maame sia anasa na okay na ndi ade ma de obi anim pacho fm salamatu salifu okay wakuma no de akware ukoso uja no wankɔhwɛ nkɔ me pacho ma kuma no na me ni nua ni kunu ne di machi na sami de ne wo ayi mimi wo feso me be ware wo feso no mo so wa akoma da francho ho na mimi kunu ne di animu pe wo ba yi ma na konta nti wo mo wo no no mo se abrabo no bebi o mo wo no nkoye nti o mo be pe koku asase nti o mo ba ho be pe koku asase no mo se anya ade o mo de bedua asase o mo bedua koku wo so nti koku odua ni mu ana me nua makuma kura frem se me bla yale nti me koye no na me kwa akɔhwɛ no me koye na o mo wo proto bi so na waye kwaye se tum o mo kɔtɔrete kura wo so no nti na ngura mo haye ena wo se bebi atinde ho kyereye me ye koku me ye dokono eja so yesi enso ja wo fi ho bidie enso me ta me ntimi nto nti u bla se o ge proto na ja o si da mpo ba ko ni jare a ni eto betem na nkola ne de o ma da fi wura fi ho ampani ampa mo de o se ye yo sa nwure kwaye ne ko hwe a eno ma bedi mfimfini mpo na ja o mo tana no mo ye o mo da mpo ba ko o mo ye da mpo ba ko no si ja na o si mire kire bu nyina gu hu na ja o mo te wa o mo ye o ma de te wo mo ana o ka kire me se o frɛ me ka kire me se inu ya be ma akɔfa wo ba me so kura ma kokuru so na me ta ko hwe mpa sa ba no na me ni da ba ye nyina e kaka sa ba ko na ga no so ne papa no so wo de me bra ne ti sei wo mu didi bom bibia obeye bia je to hu papa no ansa no ne na ye nti wo de na ye papa nti me ko mo ana o ka ya ne kyesa sa kwa ye papa no ba na papa ne de sai do usini ne tie de asa o papa no sa ko fa ne ba sa de be aja me nua be ma o ka asem bia wo mfa oba no so wa wonu wo so no ma wo yire so kutanu abrabo nkwala du wo ye de kɔhwɛ wo me ka bia me nua ya mpene na me se makuma nya aja wo ba wo so nya botere okwa anu waja ti wo mu ana me nua no frɛ me se makuma na yi ne niam atu agu se won kɔketo ana ho na me se aden wo so wate an wo sɔre a won tena fie ho na me se o na akɔfa oba foforo na sɔre na tena fie ho dia ene se oba no ne bubefu me kura nka me mpene ndi wa yi ne niam nti won de wakɔtena keto ana so
ɛna ɔbaa ketewa no so ne wanyam ɔyɛ saa no wɔwo yɛ ɛna ɔsɔ de akwala no atom ɛna ɔfrɛ me na gyam kɔhwɛ akwala yi saa mmerɛ na makuma deɛ wayɛ wafiri fie hɔ nti ɔwɔ mu a na ɔsa frɛ me sɛ wɔbaa no ɔpɛ sɛ ɔne no kɔte no fie hɔ na wei no wapam no na ɔbɔ adwaman wɔ fie hɔ na me sɛ asɛm yi deɛ ɔsɛ na nkwala no ɔsɛ sɛ nkwala no deɛ ɔmu da fie wura fie ana wɔne ketewa ntu kɔtena hɔ nti ɔmu wɔ mu a na agya yadeɛ bɛbɔ me nua ɔmo tete hɔ a na yadeɛ bɔ me nua na ketewa no frɛ me sɛ me nua bɛma yale o ɛna me sɛ wei neɛ meba a mbɛhwɛ no sɛ de ne sitie na nkɔ yi ɛna me sɛ neɛ ɛde ne bɛkɔ baabi na mede ne baa wɔ fie so akyire koraa no wɔno na nkwala no mmom ne kɔ ne ba nketewa no ɔmo kɔ baade na ɔmanya sika ma ɔbaa no na ɔde me nua bɛma no aba na ɔmo baa ka foforɔ wɔ hɔ no me so matoa so na yɛayɛ den na yɛabɔ saa na de kɔ nkura ase saa bi wa mete moto so nkɔtɔnkɔsu yɛ yɛsi duabɔ sɛ na nyɛ duabɔ yɛsu nnua si bibi yɛ ne kidio sɛ deɛ yɛ hu ɛna di duabɔ saa ne dane dua ya nti dane saa ne ho yɛ na mde aduro no maa makuma yi me kɔhwɛ na yɛyɛ aduro na nam de ketewa no so na sɛ wagye awadeɛ na abɔ so na waba na wabɛhwɛ no na agya nde saa na dakoro bi wɔfrɛ m na mewɔ afum na wɔsɛ me nua bɛma yɛadeɛ no sɛ de asi ayɛ de nti wɔde ne kɔ na msɛ hene wɔsɛ nkareɛ ne ne mefrɛ afum ne kam bɛdu nkareɛ na ɛkɔbɔ bɛyɛ 8 mekyiri nkareɛ a manhunu mefrɛ wɔn so menya wɔn mesa akɔ ɔtɔn ase kɔkyi ya manhu wɔn afei na adeɛ asa anyina hene kwan yɛ soso ehu me nkɔ mentimi nkɔ na mesa akɔ da nkareɛ hospital hɔ menhwɛ yarefoɔ so mekɔ kam wɔn ɛda hɔ ahomakye ɛnkɔyɛ mekɔyɛ a mekɔduruyɛ na me nua ne te hɔ na mesɛ ade no wɔ sɛ mehu nyɛ meyie kɔdaa na mesɛ ne yɛbɛsa akɔ papa no hɔ na mesa ma yɛ pɛ kaa na agya yɛ nyina yɛkɔ wɔno kora wɔteatea makuma ne sɛ wɔnyɛ ne ntɛntɛm no ɔde ne ho yerayera no ɛbɛbɔ wan ne yɛdu maame wan yɛ ɔkaa so yɛbɛdu no wan no na mebra na bɛwu atɔyɛ so wɔ kwan mu ɛwɔ ɔfie so kwan mu nti ansa ntimi amfa no ama adeɛ mmra ɛne ɛdɛ mefiri hello Emi. Hello. Emilia. Hello Emi. Hello mami. Emilia entie hu wɔ TV no so tie hu wɔ ɛne me nkasa wɔ phone no so sɛ bɛyɛ bɛkɔ yie te sɛ deɛ na Hello Emi. Hello lepie. Eti to aso free baabi a wusi ye no Iti me drum ode mame ka oni edru wo papa ho bra wo di sika no hye wo di sika hye envelope mo de ma wo papa ma ye di tu wutri nsa no ho na ne edru iti nini yakwa me papa ho no na papa ka tira no se obi ebu mo kwasia pen ama o ni papa no mo ahye me iti se ni se ni se ko se bo no de badia ala ka tira papa mo so ya so ni ta de le da ani papa se ta me pen papa de sa se ba ma me pen na ni si na da me pen na ti me pen wa kon ba so na si le da me pen o ya so me pen o on june time so da ba ya ye na da ka bo ma ya me juma ne ba de so wa ru na ni tu ana mo papa ka tira ni se asema me ba ne kana wa ti na se na papa o mo se me papa se me papa 3 months about the young lady. If you are 29th February 2018, 29th February 2018, 28th February, March, April, you commit a problem May. You commit a country 1st May 2018. And you're calling. It's not a papa. Say, I'm not going to pass for 3 months about the young lady. Ama me papa to son so snap no so e no hie de ma no no me awo me papa ni na o mo to no so de de ka na papa bi san so so won no me pa na se e me fra he fie nti wi ma memra won sa ya mamle ana ida ya de ya sorry na ya kra me pa no de papa ka che no so be ma ni so to ni nti no o so be kwa ko ba no 3 months time o ba de me ya de nti no yan komra na ni papa na o ba je ni sama no papa ni yawe ada hospital na na kwa ni hima na me fa ni class yi o yawe dam entenite no nko na me papa so ni hima fi hospital da o ni ko jenevu no ha dia list no na ma kire na ya fra me na me na ba ni abaje e ha dia list ana me no me san bai
no ɔte ɛbɛkɔ kumase style ɛsɛ me de kɔhyia ne papa me sɔfo that time me bogo so no na me yɛ adwuma but na me kɔ mpaebɔ the spiritual father bi ɛnyimire no na me ne kɔ me spiritual father no na me ka sɛ daddy ɛma na me ka sɛ me sia no oni ana sɛ good car sɛ me de bɛma na yɛ aba na asɔre ma bebree tini yɛ saa na me di me de tia no aware no nyam gompa ne hwɛ de na me bɛɛbi kasa wɔ si so no ne sika ne ada me de ma bɛma ne nyina na me nka nkyerɛ me sɔfo no ma mo na ma nyɛ sɛ bɛma ne ɔyɛ sɔfo sɛ pɛsɛ na me de ama no ana sɔfo ne ka ba kyerɛ na me yɛ de ne de ne nso yɛ de da afia na dwo nti ade kyerɛ na ɔkɔ no ne gyan no kɔn na de kɔn nti ɔwɔ ne ma yɛ de ma ba ne nkyɛn ekumase nti me na fɛ me sɛ ɔkɔ akyia mountain ɔkɔ mountain nti me na lɔre fɛ a ɔde bɛkɔ na me sɛ ne 1.5 ana de kɔɔ nti me pɛ adwuma ne me yɛ ne ya ne hu ana me sɛ no obi kɔ sɛ nti ana me fɛ na me sɛ ne ho bi bi sɛ ne ho ɛnkɔ me yie ana sɛ me ma sɛ me fo ne sɛ adabi ne sɛ me fo a me de ne ɛsitie na mo bɛ ne sɛ ma sɛ me fo na me sɛ okay na sɛ by that month no the next line ya den amba ana me ka kyerɛ sɛ pɛ me ho do ne ana sɛ wa sɛ no the mountain is on July 27th July 2018 ana okasa me mra ne nkyɛn mountain so ho ne yɛ mo mpai ne ka kyerɛ sɛ me night me call night 3 days na me take off 2 days na ma say we do morning it is na tie dia teacher me koka kyerɛ me mpɛni so no ana sɛ me call to dia street duty for na me de buy nkyɛn la kyerɛ ne ba mpai ne hwɛ de na me bɛ de it me page me na ko stress ko ba no kra ne me mpɛni bi ana me mpɛni bi ka na mo ma me kwan ana me de buy nkyɛn mountain so no it mountain si be 2 days I never see 3 days na ka kyerɛ me na me tan ko yɛ adwuma no bi na adwuma no ɛnua na bi na yɛn kan bɔ na senase ni na yɛn bɛ yɛ adwuma no kasa pasre no na me like me person do ma do because ebi a wɔn me ha deɛ na me san adwuma me ya ni ti yɛ bi so no ni dan adwuma no na me na tena wɔn kyɛn kuma so bi ɛfɛ in fact me ka bi an ta bi ɛbɛti a ɛbɛ ni Monday morning no yɛ kɔ Friday it's a bit too number in the Monday morning. I get paid. So me friend, then tomorrow, we put it you plan back. So to the idea we do. We just here 3 days. So what is a security form 3 days. 3 days for one code you my tantama display the security form. Tantama just a reason. I will one customer second. I want to catch say the only idea. Come on, call you up 2 days to the good and you're maybe ready to say. It's done to the never the coupon back. I'm a blah me. And I'm me buy a coupon. Me babogoso. Me babogoso. And I'm a catcher body say. You come on. So I need to take me here back here. So back in a few rounds to come up and me back my neck. If you know I catch the few and say, so to be up and turn if you home. Me need to come. I'm a body friend, I'm a catcher and say, and no banner, me call baby kakra, or buy one or 2 TV in your damn house. If you have family department, even after no catcher and say, even was saying on the black. In some back of driving, Abba. I'm not saying I say to a buyer, and I'm going to start society, or you know, body star, Papa mining site, company at a similar, Papa, you can't say, damn, and I'm with 2 gold. Me class I'm going to say that night now. Into that wako. And I said I know the king my friend. And I'm in the scene in the call. Into the brass yellow. And I tell the friend say, Mama, the person was born in chain. You know that nothing. You know the bone how do. You know you do your crime money now. You make character and habit. Not machine. Machine I make a say, Okosa will be speak Hadiba say, be machine. That they be our year. Into the born in China in your 2 days. Now me pay so I'm quite sober. If you pay the same account, you have 5.3. And I'm a German salary. And I'm a bit so kind at the buy. At the burning train to master. And the burning train is coming to buy me last time. You see, in your bed, please. And I can't say, Mama, machine,
preaching me na betre kakransa na ni te ya ben e pia be ni gase if you mu bobo mpa ye bi asa and I'm so much you know baby action kai bo wa principal school high school park na so na me ni na ya ben yako ana ni di bi o boy ba ko a o se tawa ni ya be ma wani ni di ba ko ama le de ne fefe ma so for no ono bom pa ibu ayo nso pe le de ne enum na ye ko ne se ana ko kan se bebre by na so ne de nta do na ka se ke atin le ye free la so ban sta ni to ni hua e bi ni di ma me da ka se wo kora na wo ma le di ne ma ne e de drop ni ko no ana me ma me ka ta kra no na chi wo free le di ne ana ye free play ana so ko na se de to ni yi so mo yi nti no me play ni pass to ta no na omene bring pass man ni keep pad ni na keep pad ni so na papa se na keep pad ni ni ela mi ni keep ni so me pass ni nti ba o yo kwa amani bie na me kan ba go keep am se any study to go my ni so le digo mi so fra ni se me so fra ba mai wa na so ba ni wa amajo o kan so ma me ba for higher Akoma 87.9 F Makoma mu nsem dwumade no eno anu waso eguso awutie no yeguso a ye ni Emilia edinkomo nanso so radio eye bre questions ko Akoma FM nanso so mintumi misai esane ye bre nti ye nya Emilia tama na wose ye nya no ne bre so ye frɛ no ane ye nya no akire ne benya no nanso so osere make cho say mitie nsem no a ebi ye me na wose ye nya Emilia enti for ekuya ni ne di nkomo ye behwe se china se TNT kura na wose etua me Emilia wo de fa dropping from baby a wo ne de ba ye be ma no dropping sika na wo de afa every hwa na wo de aba ni ato so chira because ensam no questions wo Emilia kasa no ne be ma bi na wo ne wona no wogigi sika no anye bi asofo na wonim se Emilia gisika foforo e wo be ma ho e na de ma no ana sika wode mani nyina no 1500 no ede no wode yoye anya bia no ono so wo girl foforo bi owo nursing school ya no wode abaye yi sika ede hwe no ana aye no kreso wo ba na de ne sika envelope mu ede ma wo no ane papa se efri sofo so wode tu ne tinsa na questions ne doso emuaye edoso na so sede etie bia no ye domu suko because uka asam na mehwe animu na ye kroji a mehunu enya kroji na ma adwene mu ye mehe na kyese mehia extra information mehia enu tie bese ya to so Pastor Julius me pa cha omomra na akuya ne emini nkomo ye invite na kire obetumi aba ye send no no refe on to me ma ye bese ya tena so ne ye sa frɛ Emilia wo phone so kwapem se wo be ya ahobo a wo de beba na afa ya tinsem no nyina ase ne yetumi eboa ne ye ahade ye adwuma no a ye no kroje ya Akoma 87.9 FM Akoma bu nsem dwumade no eno wasugusu a awie wutie no ebrenti mama Pastor Julius Akwaba mama de so abru boko de adom yo ane ahweye bo nsuo no na me se enema bi hihye o minimum enti bonsuo ne nsa ne ngum ya funu no na metra mo sa na ya tumi aka ne ye ako oda mo mo so akwa so aba no mo so betna ajesu a mo nyesu me rest mo nyesu me rest mama ya de begum so mo nyesu we are extra hewale agi se obubo bi gobo o tumi aka say ye what's my if Emilia is telling the truth then this guy is into me fast. Kwame from Obrogo. Wait, okay, Kwame. Makai ede amount. Tamani enya or Emiliano and will be sending message. You say, Marco, I think say she is good in bed because se be man so onye na still kopa ne child ya and na empaswa and na waye. Okay, Pastor Julius. Na na ku Akwaba. Na ye na. Evangelist Akwaba. mama ye na. Na Nana Ire Akwaba. Where every teacher constitution we are more say Ghana mrenya was the woman is an angel sent to the man but he couldn't take care of her. Everything shows that the woman is very good. Very mano agene so. Okay. Na ana eduada ya timisi won so ayefe nepa ana wa ma otai no anye ye kafra
Netia. Josie. Josie, I don't know measurement. Nana. Josie measurement is a son. And this is a Canadian. No. Man, you can measurement. My measurement. Say she's no problem. Why? And you can only go higher for that. Why? I wonder my a little Kwaku. Maybe all US na kwesi oben. I know what did the ability to go in and tade aha. Oba na no free US ban was say I feel on so dey the Kwaku je. Na just wa swan your man ntia kwa. Na kwa why wadwuma. I kwesi oben Mr. Kwesi Ben. Nyame nhira opa from US. Saturday no na odi share me na me je. Na ye jama mama me share me mama na jama. Nyame so o na me nhira opa na mapia o. Okay little Kwaku ye pa. Na ye jama. Na me mama Theodora nso ono so ebon homoden. Ya update ni ade. Ya ba na no nyame adom ne ho ye ne sense na ba akula dia me footballer said ya ko ne sense ice ya no den footballer wa ba o wa ba ni wiase sabi kudu sumaje Ghana abosu dia le ko gusu du ne tan dia na dia Ghana forma ko ba bobo ma Ghana dia se ehie bi mo world cup ye be ja okay. And the was it, and there Juada, and there Juada, Jimmy, and I check other Kwame I check too much. Ma, in fact, Akoma, you are on course, and I can testify that the man is on hot seats. Hot seats. Asankraka. Asakraka. Sana dinatia. Wow. Kwa asakraka. Oh yes. Asakraka. Ahana headquarters. Ahaya headquarters. Headquarters. Yeah, kesa wo ba me ya frewa an wafa. Me de bia no safo. Ja na me ka kire wo mo se, sebi wo ahaya wo ye nya hwiwo. Ya nya hwiwo. Obi dina semba no ya frewa. Se ye enokura nkoten ya te a. Yendi enukura nkotinti ne yabadwuma yi ye ka nokura nko a ma abante start na nsem yi se we osi bu abaye kwadu na fe wadwane agya no kura ne ade no namna menim se ko wi oba da kasa gen company biem na ho na menim so ko ka de abesie ba o ka ya o sa ka se me da so panam se kai ani ade na bibi o na hoye ana man so sa be pia no busa no se ade ne something no one who here afa na ne sibu bibi ya ma sa boys ne pretty kwa ho wo mo dwama mo anya ba akum ye no nya tese from a free school ko si from adwa omo bro no said o ma tetaw oh na so far ye pretty kwa ho bi pe o ma bi bekem bia oh ya ka to wa sa be ka no that boys no mo saka bo na ka kire wo omo business omo ye kwa no wo anya nyamdwuma no omo yo no bi a omo timi apon na sika ba no box mentor kwa si ho omo ko ye nyamdwuma no so omo ko boxing ajo mo sakai e ka blantie no na on se adwuma no eden okay o sha say microphone say no ase ni skene ma sa na tie na no de eden into a sha say unyo obi a na ayama say bi jini o ma jimi ni say unyo obi obabua o sa ma ye nipa wo ye nkayefo so mini problem say bi ye na ye sha say obi na so mu a ene ya bedu de ne ye gina enti say o shinya meduma se a ma obi wo sha say a mu kuta so dan ekuta nipa 10,000 masa bedu ba sha say free no enti media no say obi na abo wo to microphone o jeli na mu sani sika to so be de wo mo ko na musa so for say are na boy okope eyedi ana so okoye hu say gay na ne botom ye no ene o ko didi ho ma ni hu ne say gay ne hu ye enti no wa ya so be didi mu enti hu de nka ba yi ba yi ma nka do wo didi hu ye chi no ko be be o say betina ba bo ko du say ye support ye feel say what you feel say see enya mi say questions ni mi ye ya ne gay ni mi
girl na can straight yenya bisa question say asam no mo kana bisa question na e dey pin wo mo ba wunya truth no enti yenim okay nti again say na sa we also be batchna so ne kanu for e ko kasa wa adwuma enti yesani ni sika na akere no again ye friend say na me say money Amelia mesre na wo mra ye be say ni omra na nyo no nko na yo ko fo ma bi so ba bi asofo ni bi adi o ma ma sɛdeɛ na asɔfoɔ egu yɛ nim asere ɔma ma yɛnyɛ mu bi yɛ kasa kora nkɔfoɔ dwɛ sɛ yɛnso ɛte sɛ ɔmo a 1 minute na oh na ɛhyɛ na 1 minute na no ma yɛ so ka so ɔmo kasa nkɔ na yɛ wa ma wa sɛ me ka sɛ na na asɛm ayɛ dɛ na asɛm na zi wo huru azizi wo huru 1 minute na wo huru ɛna me ka wa ma da on pa sɛ bɛba na ja so no ọsí ọbẹba so veni ba kwa konya double identity ni sanu mani na ha me ba me aso fo no so omo de tete me me am se wa bra wa te yenya bi nka omo preach wo kwan so me dabi we de me de kakakra bi we de nka me de ba ma ba te me de ba ma so ebi mu abo adwuma omo mu gina kwan ho no ebi bo adwuma udru santa sese yi a sofo bright mu wo ho sokoban ebi gina ho ye adwuma no dabi sofo bright mu sei ebi wom omo ye adwuma no omo ye nyame adwuma no correct omo twa collect na de enyem no eno ne asem no na mako asem we no esese ye de gina ho na because asem bia ma hunu wa me yemo hyeme afa asofofo ho wo yonko sofo a obi agi watomu se wo so ne sofo pa ne ne spiritual father onya asem a woni ne di ho nkomo wo so wakohia wo sofo baako akoka kire se me ban mabu ne saa mama chichi sika saa na sese ma yema kwankyere saa sika di saa sese emfa mi huru da menka enti wo kom na wo so ena me se akwa mi pututu ono se yenka nsamo wo kan na ha and someone will call me. Okay, I put it to you. Thank you. So someone will call you. No. So for me, I didn't know my oh, Namia wani biya. Nami uni he. And I walk on the horse so a German na the corner. Walk on walk of funny be. Because ni yamu yen wa yeden what it is can be aye dey ama and some no hair edos mako mama fancy ho na na mbo chira same way emiria ba enti na emiria fire na me buafu no emiria fire na me yamu hwehwe me edi enti na won fa ye fra mo mo fa maye na se bias na don so evangelist baba Emilia baba chira baba yen twen Mama, and mobile bed do. Yeah, or Nana say our koto. And they and bed then when you fit, and I need Miniaketwa. I you know for it. Also on the dimechi. I also into another fast. And birthday now. I mean, shower. Mama, also sometimes on Yami place you will be our life. So on mebwa. Keke. A kwaya of us to share no. Na enye de me won say enye because mo cause mo kobu no. Mo hu say nsem obi. Na so Nyankopon place in your life so mebwa. Se utimi ka se wo pewe na di ama wo pewe na di ama baby ameka se enye se oba di ni sika be ma de na so se oba di ni sika ma wa anka enye bo hwe we wo ntwida ante na wo se wo ye ne sa me de me oti anyina no mama me to nya kwa sam o ka no na me do because ensisi so ma me odi kosi ha no dey aba besia mama so for say time aso me dey make can say
me gidi so obey ban send the baby oba na kran so no ensem bi wo ho no mo no so atwetwe maso kakra etu de nyame ya adom ochi na oba ne so obeba Pastor Julius oba ne so obeba eti nyame ya adom a ochi na ye che no wo de wo bra ne wo ba bi azu so ide bode no be fa na nya Pastor Julius de o si hello ko 3 ono so ko 2 ono so ko 3 minutes time so ko ka asa ono so na kan abaso pa enti sadi etie bia na tiefo echina Emilia osra kwan obeba ai na fe yat na ha sei na yato aso sadi etie bia wose yehu no kore e wose yehu enokore na ewo mo no ye mfa second story no ento aso ba mo sisia we work kilometer yen and the Pakum capsules Zemike 442 then capsules and I feel medfagin abademe na memo han me just say na going to say we are coupon da homa so family am okay ebise for your money na aha in the baby awo hweme wonsusu amutie ni radio so rock clinic limited yo Kumasi Alaba ubi Kumasi Alaba so pepenina ye friend sika yene poni sika ifie no ana edi ehwenu na da no ye ba ye ka se eyoye bledie ope enua ebeboa onuma ebetu yade ase ebefi ni pedie media na ye rock nipa ye de ebedwa so bi ti se Methadone capsules Pakum capsules, Zemike 442, and a free vein capsules. Now, your chassis, your chassis, a free Methadone capsules. Now, Methadone capsules, you send your dame, me can say, a year, Onuma, a busu or system, Ompamuano, and Mani, and Yahmodi, now, only amount Pamuano, the name for Sobia, Ubenya, and say, a year, Mumpe, and then Cassani, and Timu, a Juma. Nti mu amoshe me mu amutie me se wo mfunso ewo umpem eni ntini mu a eye Methadone capsules and American for ediamount ye wo yiri ni bebre ewo ha se nipa no otena se che kakra bi a wo se anansi achi me nan anansi aso me nsa anansi aso me ha anansi ye na ma ne na se atata enu aye dididu ono ahwe me na no tisa baby me nan Ninsaso sana ninsaso eyebe se ninsani yetititi mojani entimi efusane enko eba wo saha wo bia maami papa kope Methadone capsules adwe bi enu na nene adwa aba Ghana eni yese fa na nyina no obia edi mu adanse se eye edupa obia eka eho asem ana afi wo mo ewo sciatica pains na sa sciatica pain se sin yade ba ko a wonu susu no wa baji dipa wo wiasi ayeye breno eye sa sciatica no na sa sciatica no ene meduru empanfo ana sa hawo eha na wose obesore anopa afu katasu na oto ase efu to ase eba na kokunu ensan ko nantinu na entinu emutwitwa afi woti yaw pa na yaw no ebidie ye sharp one bi wo so aye made kakra enti mesraw me maame no ne papa no ma mutie me a mo sa ha wo bi no edra ya tu di se Methadone capsules eni ne edra ye kamfo ediamount eye edipa ene Ghana fo na edu wadanse enti ni se sciatica pain no ebi how fu to ase eba na koko enti ni twitwen wo se sciatica na ehyasia se wonan no bonkum ana be so a so bonkum no wo se afa bonkum no ma wonan no la chese aso bonkum no ni fami so na ese de anansa de acho wo sa ha wo na misro sciatica no bi how bomodi ase wonsa ebeka adua ya tu ni se Methadone capsules Methadone no eno na wo bonim ama waposo na how enu dudu enu ya ojano ebi yi sa ha ni nyina ede afi ho ede amount ye maame no ni bi wo so enam bre adwumade omu yentino wo mu ko omukete so a omu entimi enna na ni begusu saa na ade achi no adua ya tu ni se Methadone capsules bi ebe boa ebi yi sa ha no o bonim
no doing na what ya da ama ho ato obeda no obesora no pa no tumi se ahode e wo ho empempi no yenye bebe ho a wada sore no wo se osore a na no na ma ye ne mre enna no eye ne din se obesore onum aduro metfagin a sa ha oni nyina no etuo ebetwa nti me kanfo aduro e de ama akuafo agedifo ma amesifo doctorfo nurseifo nursefo electrical desafitafo adrobafo chese wo bi biala wo adwuma din de Metrogen capsules and kanfo ade ama enye enenko mu amobobo mu amutu mika agudie ni dwumadie bi awudie no ono Metrogen capsules na ade chem to say yes amode no ewo ho me kanfo say di papa we ade ama ko drugstore herbal shop pharmacy baby eto odobia no ne kope ye bi eto na uto a ubon sampa ye wodro ne wo go but rock go ya ye dia ba Metrogen no ede musunko misro enye enenko adua ya tumi din se pakum capsules enso ewo ho enu ye memme aduru bema waye mre bema onu yishia untimi ne wasede se bema da me ba me kase ye ka bema woni hwan bema enye bema ne obi a obo life osiesie ne ho designer shares nature se bibia be basu bi otobi dabi memo ne ya ka bema ne de okọ ne yire ne dofin chen ya utimi sina ne ma ne kọ ne ho ne yire woni ni dim paso agu ya ne yire ne sore ka chen se ogu kotogese niwa me dansi so na me ho sisi ne so ntimi ya bema na no obehia na so ba na ntimi anda wase enye mesi wa anya adwuma ni ti bema bia wo ti nka no kope adua ya tu ne din se pakum capsules na wonuma ema obema no emu du afesu no usisi ye din utimi gina wo na so eche ena yade a eye enemu yade ntino ama enema de bie mema afunfon bẹ́ẹ̀ bí wọ́n ní kí wọ́n kọ́ náà náà kyẹ́ sẹ́ ṣiṣẹ́ adẹ́n wọ́n di 10 years and 12 years wọ́n yẹ bẹ́ẹ̀ ma náà wọ́n sáà ha wọn náà nìṣẹ́ wọ́n tọ́ pakum capsules a náà wọ́n tọ́ vein capsules náà yẹ dẹ́ ẹ̀dì àká wọn tiẹ̀ ní pakum capsules ẹni vein capsules wọ́n ní ma bẹ́ẹ̀ ma no èmi ẹ̀yẹ di ẹ̀ ma wọn nti bẹ́ẹ̀ ma bí a wọ́n ti mi ka mu a mo hwẹ́ mi mo sísọ mi tie mi wọ́n gbé so no wọ́n bẹ́ wíwá herbal shop pharmacy bẹ̀bí ẹ̀tọ́ ìgbé bí a náà wọ́n tọ́ pakum náà tọ́ vein capsules yẹ dẹ́ ẹ̀ka wọn sọ wọ́n ti bìbí ẹsẹ̀ a yẹ nọ́mbà yẹbi bí jùlọ ẹ̀wọ̀ yà sí ẹ̀ no ẹ̀yẹ 0248 and a 40 0248 ẹnu ẹ̀yẹ yẹ nọ́mbà yẹbi bí jùlọ ẹ̀wọ̀ yà sí ẹ̀yẹ sọ fún ẹnu náà yẹ ndé ìjànú afẹ́ 0244-1832-30 ẹnu ẹ̀yẹ nọ́mbà ṣáìdì di jùmọ̀ ẹ̀wọ̀ yà sí ẹ̀yẹ ntìmí yẹn no mo a mo hwẹ́ tv ní so no nọ́mbà ní bi tv ní so ní bẹ́ẹ̀ tìmí afa na ma fẹ́ yẹn na yẹn no ma twitwi ko bẹ́ẹ̀ bí biara àwọn ntí ase bi ano ìbẹ́nyẹ abẹ́sẹ̀ akyerɛkyerɛ mu na ẹ̀dúró vein capsules no ìdúródì a ẹ̀sẹ̀ di ẹni sẹ́ ẹ̀yẹ ma obi a ɔwɔ dwonso mu yadeɛ ɛne ɛnam mu yadeɛ nti woyɛ bɛrima na sɛ ɔdwonso ɔbrɛ paa nsa na wɔtumi adwonso yɛwɔ mmarima bebree hɔ a wɔdwonso adwonso no ɛba ko na agyan wɔbrɛ ansa na wɔtumi adwonso me nuanom mmarima a monhwɛ me mo a motie me a wɔwɔ saa haw no bi no aduro vein capsules no ana ɔba no ɛbɛyi saa haw no nyinaa yɛ dɛn ɛde afiri hɔ deɛ ne bɛrima mu hyehyɛ deɛ mu fimfim no wɔdwonso mogya ɔbaa wo nso wase ɛkeka wo no woyɛ aduro a yɛafe ne din sɛ vein capsules no a ɛbɛyi saa haw no nyinaa yɛ dɛn ɛde afiri hɔ nti mmarima prostate aduro paa no ɛyɛ vein capsules na sɛ wopɛ sɛ ɔbɛrima no yɛ didi a wotɔ vein na watɔ pakum na ama ɔbɛrima no ɛwu ayɛdu ayɛ kɛseɛ ɛde ama wo nti bɛrima ɛtɔ vein capsules na watɔ ɛyɛ pakum capsules ɛde aka ho na wasa atɔ Metrogen capsules na aboa wo ama wo haw no aseɛ atu ntɛm ama ɛmaa no nso so deɛ no yɛgya no twɛ 442 na saa aduro wei no ɔbaa wo bi nsa na wayɛ ase ɛyɛ mehyerɛ menstrual pains sɛ menstrual pains ɛɛha wo paa deɛ a ɛyɛgya no twɛ 442 ɛno na mɛka ɛde ama wo na no nso ho mfa so a wobɛnya no sɛ ɛsiesie w'ahemfie hɔ ɛma w'ase ɛte ɔbaa bi wɔ hɔ a nsuo egu no sɛntɛ wɔ n'ase ɛnyɛ nika ɔne bɛrima hyia na nneɛma bi yi fi n'ase woyɛ ɔbaa na wɔ saa hɔ nyinaa bi a
akɔpɛ aduro gyanikɛ 442 ni bi nim na ɛmoa wo yɛnyi saa haw no nyinaa ɛmfɛmfiri so na wo nso so no ɛnya wo ayaresa no nya wo fa ahode gyanikɛ 442 no ɛsɛ siesie maa no yie paa ɔbae wo ne nkuru hyia ɔnte ɛbɛ biara no a nom gyanikɛ 442 no bi wate wobɛyɛ sɛ wo kuru no ma nipa gye wo ho ɔma wo sika a wɔtwerɛ agyapadeɛ no koraa no a ɔnwene ho na wayɛ saa deɛ no de ɔma wo ɛnura a yɛaka ho asɛm nyinaa no sɛ woyɛ bɛrima a wotɔ paku na watɔ vein capsules ade aka ho na afei watɔ mefagin ɛno nso so tɔ saa duro wɔ mmiɛnsa ɔbaa so bɛtɔ gyanikɛ 442 na watɔ vein capsules asa atɔ mefagin capsules no ɛno nso so ade aka ho nti bɛrima bɛnya mmiɛnsa ɔbaa nso so bɛnya mmiɛnsa nti ɔbaa wɔdeɛ no yɛ gyanikɛ 442 no ana afei vein capsules na mefagin ana bɛrima yɛ paku vein ana mefagin capsules ɛno ana wobɛtɔ sɛ wopɛ nwei bi a herbal shop pharmacy shop baabi biara ɛtɔn duro biara no ɔnsa ɛbɛka bi dodoɔ deɛ yɛase no yɛwɔ Kumasi Alaba a yɛne panin sika sika fie no ɛne di nhwɛne mu nɔmba no biom ɛyɛ 0248 ɔna 0244 ɛno no yɛ number sɛ didi dwuma ɔyɛ aso nti ne yɛ ba medaretiefoɔ ase nyankopɔn yɛ adom a dasɛ ne nti yɛnka yɛbɛsa yɛhyia biom papa dasɛ ne grofa yɛ mogyaduro papa a wonom a wodidie na afei wotumi ɛda yie kama ɔba wo fikyi kurom wo hia grofa bɛma nom ɔba nom mr bakɔl no a cashtam room smart ɛbɔbɔ ase Fred Mens apidan pure leaf heba ne chemical shop mu enye na for Dr. Grofai was 0244 59 65 32 so soma me ene wie say wo pe baby ebetutu yade ase deku Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services awo na wo pe fibroid diabetes stroke hepatitis hypertension typhoid fever malaria and afa ulcer ho and na eye Dr. Grace Bodu ote hamase na Kumasi Oshim School Junction wa Oshim I'm from Barikasi Road and Krani Wachimata Petroleum Bangalow no one Family Life International School edition mo call Grace Gift near to Yadi Asema Frey 0543 32 00 Richmond Ebol Center the Akrafon Kunia Krafo Samana Begaso Jerry A Samana no na ujari a fibroid ben na ne wona mani sisi yade wa yemre won pem ana yade ben ne hawo wiwia no wodi nku na sra etipaye awututuo mo amoye adwumaden mo jare ekwafo sam na ekwafo nko mo fansra sam dore Incredible Center sam Incredible Center bezade ba wonum nyina wo ke o jefe ba man kasim pale na sapon fiko ba wo konongo ba mode na bra Akoma FM ye wo Kumasi Square yene mo ne di ehwene mo sanso na Angel FM obenya bi ato frɛ 0249 18 68 45 0249 18 68 45 Caresic Ventures Zahara enupa Dr. Bo anyame nkyiraw so the Zahara Mr. ne chi capsule sabai enei etu na mu saya idea deku efri ma enafe mema ho adokoro ejo be ma aboso jo ba aboso fa Mr. no eno no Zahara capsules no be na watwim ye no bedi adanse a kire me Zahara man capsules be ma waye mrempem aba da bridjo Zahara man capsules bebo hindi herbal Mr. malaria fever typhoid diabetes a balance of blood pressure no perfectly o can she drugline herbal pharmacy shop enye na frɛ 0246 34 83 me patcho wo dan no wasi awie ne mom wo pese wo tu suo na wo de polytank ibisi so kama why na wo tu nsuo na ma wo sanya water force drilling enterprise ne tu dia ene wo nua metu fo frɛ wonom sisi a na wo metu nsuo no ma sase wo mu de ewo ensuo tu mu wo mfidi pa mfidi akase a wo de tu suo a wonya hawo Barrow new site on na ya bia back clinic and a wabronsa kromo and superman kwadia and in afre waterfalls it was 0246 26 57 07 26 57 07 Waterfalls Drilling Enterprise between Siamal they would about hospital that with 360 capsules aba sisi ya de nia wotutuo me patcho me ne fahwetwi wo me that with 360 capsules with the ointment no
no etwetwe so malaria ne anum tuadua ne o ya frɛ no Dawood aba mesha bonamra ne sasa hweni na duro etutu malaria se heba pharmacy shop nyina no ubenya Dr. Dawood ne pay bi na emom no frɛ 0244 88 64 37 na HP na top chocolate spread ne fafa pan no ne mo pan no ne bɛyɛ dempo achi bibia da ede top chocolate 3 in 1 chocolate drink and so sugar milk cocoa bibia wom de ohia ne so hye ubenya bi provision supermarket mo bamodia na frɛ 0551 033 Aya Dr. Mafwe Center kache ne yekono awonko na ayo dageno ye how oh any you don't have problem when the problem bamodia na brand Dr. Mafwe fertility obawu awudi oni wadi aka ho wawo na so akoda ne ntimi enante ebi so obayi do obaye ba fine onye ba fine da biara eda obenante de ahye nyamedi animonyam enu ntibra to so sresoate bisaba se Dr. Mafwe fertility ye ben Presbyterian school no bamodia ba bia wo bia brochimemu ya wo pa wo a oba so entumi enante no frɛ 0244 41 10 0244 Ayaken Arthur International School. Me pache wo obano hinifa na wodi ni kwe. Kenata International School ne frefre wi yo. Ya se bomodi aye church school fo ni tin. Brani ya churo wo banitin na ono so ehye achechefo okuni ni yani ntiri ye wo ho no omo so nya kwan enkyira abofra ya de bi. Na wusika no a wo hwere no enye kwa benya fa so bi si so hokotwa. Wo be churo no wo be twa de oni wo de kra de ma Kenata International School for no one be or my ben crowd. We say we maternity leave on us so and until we quite 3 months baby would no kwaja when you soon akwa you adwuma fa ne bra Kenata ye beje na tete kama school bus so ho edom bekwaba security ye pampe ye dinu ya nepa ye wo Kumasi Square ye ne Pentecost International Worship Center Akoma FM Fayen e was 0541 49 23 0541 49 23 Eye Joseph Fashion awie wo no na ahyem atade kama ya mede etie ye program yi na dwada Joseph wo bom so woni meet me there sports share mo na pempa mo ntade nyina enfa emma for Joseph was 0243 433 465 yes ewie ono na ye me make up see me ba ye kria so na bia ho ye fene so na bia ho ye fedodo na me se da bia was tire she's there oye Akoma FM ma she's there enya rig nyina enfama Kumasi Sports Stadium when Unity Oil ehwe ne mo freshies I was 0249 155 776 eye Fetus Bamboo Toilet na me kan for Ghana mamu enya dem pampro aye Fetus Bamboo Toilet so we use ba ko a eno na wo de be your toilet roll kwapem se nyankrompon be yi na nyam no adi anaso owuo be fa wo esanse eye kama be di anko ya wo no nsasomu a wontumi ma ne nsa nko biemo eye Fetus Bamboo Toilet papa na abodi no wo pe bi etu ankran frɛ 030 222 48 43 Kumasi frɛ 0550 000 990 na ye bi na me kan fo ama wodua bo honhomu yade honhomu awade obi agi usika no mpɛso obetua de ama wo emfa ba bia honhomu ne ma bia wonte ase no bamodia ne kɔ na ne ye bi ho wo ye bi gya hye agona saman woduru afijase obefa ka na dum frɛ na ye bi e was 0243 13 45 ayona pharmacy the gynecology syrup aba siesie makosu okumarum yi niema kawa Akoma FM me ho ye rese ayona pharmacy fo aduro ne gynecology pharmacy ne chemical shop heba ubenya bi frɛ 0597 21 60 37 3P edra woto ba ko no wanto bebre obekwa na short ye ene 3P eye kama adansidi a eba wo ho no edoso ntina nsa ya yaje awodo ya mention penifo de ma ye ewo ne garlic ene waka bom no de ye 3P garlic mesha ebistu immune system sugar was low pressure was strong consider stroke asthma anapokra so odwon so a wote yaw 3P edupa bedwa so dani e ba mr kwale na kapeda ni angelos frepi wa kwa 0248 92 Alaska Star Enterprise yenim na ne yenim ne say original wallpaper ahemfie ene Alaska
wallpaper bi a wohia papa for niche Alaska Star Enterprise or Mrs. Anoche Plaza obey Prudential Plaza ewadum fair 055 411 4878 ati for my yentwa ya homra yeba yebekọ ahmane so bema efuse wo fa rocket for one of them for Miss Canasa ana me sani o 50 cedi edema awo mu ana mso me kwa me na mkwan so ameye dey me ba eti ba ye na ze sister panyini no ye dey ekọ na mse na me panyini we no so okọ e na fie wa ne ba mama ne ze asema o ye panyini no aka no na mse awo kan dia zem waso wo ya ba ma ye se ni nya be wale enya nsem de bebrebe ensem ba ni tisi nanka e ja wo kukura po atoko akofesi ka ba 70 e do kan na so o be quantum no problem because when you me be se ne pa no me no me me da kam e si me bi wala tu wala sa ana me ye di so ba ye dia no no ka je me se enye sika ene de wale enti so atema se na wo aba dia oba no na bia me ne wa asem ka enti wa wo ba no de sister no aka agro na wona ni so enembre mu nye sika ne de wale na ye de haban e je ware e do kan na me de mi twa so enti we ara me frɛ me ye de pa ni wo fon so se oba de abaye nyina no nyame hyira because said there was aye no wanya ho fama wa de abobua because oba kra na car ti no ni say asam na waka ni ntini ni di na tem asam na ono na kra chi ni so wu twa na mpoa and we can be him e wa na ofre back okwasi ampanyini utimi ya ba mama ni ye wo da mu kanka wo da mu tutututu ana tin want me na when na Nsem odi zobu akasa bo odi matempa ana mse mare ni fi nyina no me dam kanka nyina me dia wo enti dia wo ka no de nyame tua ka dia ontua wo nso ka ade no ho da Akoma FM ana mse nyame tua ka dia enye onso ontua wo ka because me na me fi no de me dia wo ya wo de mu ntutu ni me dia wo ba wo na wo ye meet no se wladi tua ka dia ontua me no mi no ka ana me ka sa kire no ana okobo na ma ne se me ma do me no ana mo frɛ me e wo phone so na me se me nka hwe de wa ba ye na me da wase ti me ni ma se mo ti na kire enti na asem o kan no enwo plan na me so me de ma no ana me de ka sa enti me de didi ma me no oba na ti ho ti na ne Sunday mi wo asolu ena ne papa frɛ me se me ba ne se ne yamu no na Akoma FM am se oba na yakọ wo place ni amana ni nro na wanu na me guso ene no so hye de tu ne no me yamu no ma pro papa atenya wa kan de wati bida ana me de me ka sa che no se ni tu bofo ama na ba a me ka za na bofo na ba dada me wa sori dem yesi e be fa akora no ana sky wa me ho be de de ma wo muso di o munko 70 cities jabi and then they on the 70 cities ala me se me ma mu hende city e de mo so mo de mo fan froka to mo kwa de be city ya no o mo nya de o mo fere me e mo kran be ja no Akoma FM ejuma be na ye me bi Messi edi me de ma no me de ma ante hwe bi oba no wo ho anu afre na one no akasa na de o mo be fa o yira ko no like when ye chia ankohwes ne yam ne ma na e pro no se me na me wa ha edi ye bibia na ense ye adwuma no nti na me misua adwuma no eti na me nya ho ye de enko eti na me frɛ no ofon so ene ne kasa ofon so enna wodidi nkomo ti enkomo didi emu no no na kyerɛ me se opeso wa sa akora ye de eba park ena me pa na kyɛw se on fa na ni nto abofra no because si anu ya abofra ni ko se ano so wo me nkyɛn dia anke bia ye bobo economics a ye be hu a ye de be hwa abofra no ba je si wa be di ho no enye zika nyina na betimi ayede atam de ayede e de amount we bia me koma bia 50 cedi ana 30 cedi a ena be ya ode enti we de won fa ne ntu abofra no nza anyede emra ena me kan za na oyede obaye tu baye tetewa me de me ba de ya na yedie ena me de ya tetewo enti obaye no ena me ka kire wo se se de abrabo no mu ayede no that time so we try u village ya se de abrabo no mu ayede no etwa so pe bi Akoma FM eti no na pra na nya sen na pra no be 1 year yam nyema na mpro
and the or kama na wo fa be fa no enti eno kra no yekodi akra no yekodi akra because na me ne asofo ne nam timi mu kodi akra me ni eno kra na ye dey ekoye enti ye ekoye ne na asofo ne ka kire wo se me de ena de asole ni ntinu me pese o ma me hwa asole no so no oba no mpe bibi nya dey entonton ne kakra enti wo tonton na akra ne ehyenechi ono zo ganu zo modu shashare ne so ebetu akaboso mi ana Akoma FM afi na me makwa ye kaboso me ho asem enti wo kan sa no Debbie papa to wo ase we a family man wo refefro ya ye we yiri operation mi ahye boso obepate nanso me se won so obi ka nti yenye wo de ne kakra na china Akoma FM 0322498035 0322498036 0322498037 we didn't get that hello Rebecca Tiani so we didn't get that Mira Anybody allow me about my I think so much and papa. I just like the over again more. I'm going to make it. You are going to some and you papa will be a more than yeah, the come on, yes, it is the man. Yeah, love and being. If you about about you are a temple from your fellow, I don't know of a catcher. Then we turn to about who go. Let me tell you now about that. No one of us. There's a million, and then you, I say, Mom in my class. Yame Ensha Papa 0322498035 0322498036 Odin baby and free. Really about what for quite papa. Really about my son was Santoma for Kofiasi. Akoma FM. Really about every mammy man will be your phone when you my partner. If I could have a mention of Kofiasi Menina. Really about maybe I mean Papa never translate. What shall say can you say na Nsem na dey so afutu na mbe maye nua bi ni say the wasem ba let say your friend wa maye ntiwo ni ntiwo ni watem uji say oba ni kata ye no uji say yo oba yo gama no entu ka kebe obese wota no bi say oba na wo ko na ye na ne wo yama wo wetin na wo keka ni suban na eye die no oba suban ye no ogwo wa ade ti na oba no unfiri ni ntere ganya ko na wo ma ni nkole ya wo hwe wo be yo it is so bad or so bad. You know, your transit, I mean, your foot transit. You two energy. You choose some more band, but I'm not your body. I am go off for in the morning. You mean from one for some from without any other baby. That's of a quarter, papa. We didn't baby a free. It's not a quadratic plaza. It can be a bit too market. The bar in my name is Yamo. I have my palm, Mugomagana, Mania, Santiman. You have a man, I mean, you be a little bit free, be a man, no matter talk. If you cry a woman, I'm talking on the yesterday. Be a union that Akoma FM. I will not play you take care of your man and Copono. You will be a man, no man. Now can't turn out what you have. Anyway, and you never go back on no problem. Far from no kind. Then I acquire the kind of no say, you are a man out one kind of correct. Oh, it's a mere friend, your main friend, it is a mere friend. Just for we two are your bar, what you are with me. The better be the blazer, and the other we do before make my race, make my officer. And think I mean, the best second for me. See, your main friend, one more, or we say, I go to a drink. You think the woman will do no bar. What do you think to do now? Just to go to the dress on the park, or to see a unit. You have to put it to collection. No, we are. What's our coach cafe or buy a little? Now, then I could have only the one day. He be a man, I will change you. Let me read you. Hey! You're going to you're going to pay more barrel, so Baba. The first lady, you're pretending one point now. You need to pick up a milliaba, Yamis Ramo, number to Amagana Mania. May I say, we didn't be a favorite went to me, and you know, so fetch me pa. We didn't be a favorite. Hello? Yes. Hello? Let me talk about it. Yo, Bama na. You talk when I say, oh, can no one so for the man lie. A man lie, oh, man, you should be saying anything.
That is what you see. Something on the mouth, also, never something like so on cutting, let me again. Let's say. Medase also no jodi se sofo ba ko no ene man ne lie se wede eno nti won so kwan ne kwadi hobby na bibia anya kama medi o ma memfa de otwa to odi ne ba bia fa free ma ko to free Mohammed Harun ko se kuma ya mo okay ma ye so pan wa ta na o kan trosi ya yi din ya ci yan sen kana sai wa nya de ko ba ri sa se ka san na mo situ o ba ru di ben but fado bara nyere am parentam ye problem ya ben parentam ni titiri ni kamera ho ni nyamre ko titiri ni ni ka biare aso fi kama na ko zumba ta sorry am from ni wo ko me serious pa me from up ni bi ko mawai Meda say Mohammed Mejo so medi Maa Akos program ni Akoma mu Nsem nyame ya atomu a ya say susu eden su ototia ni ebehunu ba bia susu Akoma ede ho no ebefa enu nti ochina sofo ewa hasafo prophetess nso ete ha na afi ye hunu no kra ewo asemu ne mu bomodi aso obehia ye kina ewa Akoma mu Nsem so sese de ebusu apene same ya champon ono ena ebeje adwa Akoma Sports, the power for sports.